no wa mama skani na mase de mi bua no na se minyim dada ni enko wale na ye hwa ye nto abraba no so na me see you na me san be boa me ho ano de se mi fa boa na me ye nti lock me kan sem me ni ti no me bisa ni se me pese ye enko ni maame ho me hu ni busua ni bia o ni maame ni papa wo enchi omo form no mama me for ba or from me ni omo kasa me nim se obi no from na me ni omo de me nim na ni maame to me fo ye hodi a ye entrance ye nye no kasa kire me ni bla be kasa o fa ni bla no mama me o ti kolego no ni bla no we free on fa ni bla no mama me ni bla kasa ye ko jilis ni crap o si ni bla kan e kire ma wo fufu ye bibia hwe ni bla ba me kunu be ba e onu nko ana oba ye o si ni bla no bi yale serious no de no ko hospital enu akosi na me ne kwa enu ko jilis no ewo ni busuafo mi busuafo ewo mi busuafo enti ni egusu ye boa ye be share date ni boa ni ma no ye gusu mi to no de me osi mi nya ye wi a obeye adwuma no wodi mi sika enka bi nhyem na me see you ni egusu ene tam no so ye ene koya ade no ye koya ade no ye ba ye Maa Akos ye ba Sunday ye be dru pokwase Sunday mi kurukra chem say na bra bi edinika ewo kologo no inti bra ye adwuma wo bank ni refi ni da etoso enso emiensa sorry me pentem me botomu are timpesa bosume no so ntam na je say media general for this kana tumo na me koyie ene eye match bosume ne da etoso emiensa eye third match ye de nyame asese ne so wasan edi akodia ba ohwa obreno a akasema edunkron na donko abo akoma mu nsem dwumadi ebraso awia ise Maa Akos mene mabadwafo ye adwa na afa ye de ebremo ba bi amwo bi asade abrebia no ye ede emamo ne pepepe enunti sabre se wo hwa ye ne a ewo onua TV Rabi 1 TV ena osei krom TV a na ye ma wa ha ema wa kwa basonko kwan so sanso na mu amutie radio akoma 87.9 no monso yemwa mo amohwe yen wo Facebook Akoma 87.9 like and page no comment na fe share efama ye YouTube no subscribe your notification bell no so ebreso you get notified na won so share ama for so atumi enye bi ahwe ye nuanom a wonom ewo TikTok asabre wonom ehwe ye esiafo na fe ye nuanom adofo nka yen so na ye mamu nyina ha na ye kyeremo sai momomodia se mo betumi ahye amam yen na program no etumi akọ echi ye pa Piwak natural the 3P garlic mixture ba and afa grow fine mojadre bi first story wonom na aso asenia ye de ebremo enunti monka ye hwen na mon share program no emfa emma yen na Arimbota 32 kwatwi brofo edumeka say wabiebie mu ebra waton tax ne security doors no sanso na ne pizza fan club ye ma me ne kita ena yenua bema Pizarro sameka say ye dia to ne pizza fan club UK so Akoma mu Nsem fan club eda so charity group foundation so ewo ho fans of Akoma mu Nsem ye de ato ho Maa Akos great family ewo so mo be share ewo ho de amayen na ansa na ye beko yen stories no eso no na yen cases no so no na enra ena yekoja yenua ba na nakua koko na yetumi ekoja ye ba pani ye George Bonsu ekwan papa enra ye beda tifo ni ahwefo ase in fact enra pa be ye 87.9 na o hwe videos na ye gusu eyi no a aha enra we eye bra ye kope ne krabre no ehu aha ti ha yes ye ho ye ni si amena mu no si ye ho kakrampo ni enra de na in fact na areho na reho papa nyame pe na oye no kwasem nyame pe na oye no kwasem ja ye nua no fefe ye ba no fefe wo hwe ni panyimfo e ba ye no kwa oya kola akra
mpenimfo ba ye ahemfo bi ba ye ba ja tawani as ba we de Debi tire asofo yes asofo ba nyame hyiram amen nyame hyiram pa ba no damase ekire suban a na ye ba ne wo mu eni abraba no wo mu enka yon 17 ka solo kupa na wo beba no ma bo bura no mu wi bubu ne ma na nka sa ye fa na dakwa ne kwa no na bubu na furu ne da fom enso so efunu na fra eye so solemn ma as a panyin bi na semsabi we free ye be da tie fo nya refo ase na da kua se na wonemu fast da piesie pa obi bia otim ba bi obi kura de se nura wo hwe ne nura na no awia no ana onim se wa hwe tv na was a story we dem hwe da ne no mu wai and sana wo hu se wo hwe ko facebook no hu se dimirika en wo dimirika ka bai ye da wo nyina ase radi hira mo amen na bia da mase na kua da mase why na dum se le wura chichi ne rachichi mo amobo ano mo de ma ho den beta na chie mo amodi mo sika beta na chie mo mpa ebo bibia ye de bibia se e do bibia se ro chirefo a e ba ye akoma fm ma fosti if you are just obi a Jesus abrede no wo yeshu onu kwa na ntimi ama ene eja on dey free her gate no wi amebu awuram enti on dey ntimi ama bi omu nyina radi shiramo eno mo twa picture no so mo picture ni nie na o mo chense de o mo koye Miss Ghana na ye ko choose ayi achina chromos beautiful we abra your ma akoma fm beautiful na o mu try radi shiramo yeah amen amen ya menshira mo nyina she's Josie fashion say ya bobo timi bobo efia koma ya de na no meme nda say wokoye wo maame aye wona ne sister ba ko nra betina ho sa eno okọ anwumre efia koma nyame enshaw papa ya da se bebre ya da team ni nyina so ase ewo odo a obia esho ye de che ye nuaba na na akua ya da mu nyina so ase ane nti ye hwe ni mu se sabre bibia akoto no mo besa ye hu akua koko lai na na ono a yi ni samkwa o yi ni sam ja fa mi se sim ebuesi na wo kre be na yakopon de ball play be na de ball oh na Debbie friend na mi asem nti ya da mu nyina ase papa enrechi na story ana case ye case ye Daniel Rose 2 days ye 2 days say ya no alphabet 2 hours that's our form easy ebranda en ye ne beto aso ukuada no na ukuada na ye point na tiefo eye Rose eja wadwo Rosa sorry any Daniel Yautavia. Yes, I another show of. Yes, I another show of from and look at the night TikTok across I live over 100 people. 300 over 300 over 300. You pon wa if I take off for ya dear pa say omujina so sa omukoi yakofom no said there be asem said the esi ayere omu de esi ya life and college yeah Daniel Yautavia na just say nyasem keto ye nua ba yi wo Saudi a wo share brantie yi wo Facebook a ono so e wo London na makwakoye afarijanwa na pipesi ahodo na pinshiti na me calculate police station accountants by force na enyasam ketwa menim se u follow na no benada na esan sade na wonoma asem ni sitienti no yentumi amfa course no but before no ye bedin kan aka ho asem kakra nti wo betumi aba Facebook live Akoma 87.9 FM YouTube Akoma 879 FM TikTok also live mo share ye wo TV so na mo wan cry na mo regions ni nyina na
ensem ahye mwakoma so na obi pese ochre na dwena no ukriada no ye commentary enti eno kra de yamfa call na sports for no ewo ho ti yamfa call ba kokra na ye pon ye no course na eba me phone so ne omo na omo kire wo madwe no o battery kra dum me phone kra dum ye ewo ho na ye say yes simosa because ye ne mu na di dwuma no bibi na si ya enam so ema yentumi apeke mo course ne but papa say adano wentumi obi antumi a kire na adwe ye because of your time no enti yenhwe ebra ye pass ye wo na ye story ye main case but ye pese e bia ni mo kakra na etiefo so eni ahwefo so hunu na wo mo na mo pese o mo kire o madwe no ye ma wo mo sema be miensa de konuma na o mo de a kire wo madwe e de afa ho because course no aba akope manura na je se wutumi se nkofo obika e na mu obika na mo so mo input no e ya de be bo awie because ye nya nwie akasika ni bia was ye je Daniel e balance Rose yes ye no na je say e was Daniel balance Rose na papa die nti e na yes ye na ya nye Daniel de na ntumi na kire wono ankasa ebenya ne ho ntiase na wo hu ne se ode Rose kakakra nti wo se wotua yo ma me da sipi etiefo ne ahwefo de ko ba nya ne se on se time a ode ne me fa se ne pin sheet e ba ye den da yi nyina ba se o ka se sika we nyina o se sika ode aba be si Rose bi ko fitwa no emos so fanko Rose da no ho no ya Daniel statement ni say o te onu ni sika akwa ne da no ho no e free sika 700,000 70,000 700 million plus o te free mo no na say 370 million and a call Rose down or the C emos so yes say enko Rose down and ma ko busa ne say obi wo di sika no fa ne so say enkwa e dan no so condition si wo no say sika we anko ka wawie ka Rose wie ono ad ni sika na bre ni kunu yeah penyin say on fanye na dwuma enti sa 370 million e fa hene enti ade as yet come and see say ne be ya on Rose me ekunu ne sister kunu onu ni sika nyina ode abani aminu so Amos beji atum say yes 70,000 de aba yes na osisen de akọ down no so no what if ma 370 million Amos sika no we 370 million no so catch us the beka no fakọ Rose da no Rose so sisa sika no anko ne da ne ho because onu aso na send sika bre wo e ma wo de ye na adwuma yeah baby kwa yebusa say be ne China doors ni flames ni ade no according to ya Daniel o say onu sika mi no mi koto Rose so say onu ba e no koto sa ne ma no ba be gu ho anya ma gu so sika no de Amos no Daniel de Amos so fa koto sa China doors no any flames ni fa Rose down no no ewen because Rose by no no ade ni sika koto no ya anya ma no gu ho se sia no e the pictures ni yes so enti abeja for trans ni ehum say sika na kwhye baabi enti no Amos Daniel Amos ho na ne nko kasa asem no but for now there transactions are Rose eye wudi ma ebedi won sa no uji tumu ya George Daniel ji tumu ama ye te ono ne ka o se ge ne de anea no wo fa kogu dan no ho ne ye fra nipa no de anea no ko ye ama ne the estimate ni ba enti mesese krama no ekoye be sika Rose de ebai Sunday ya ebesi beneficiary ni ya Daniel besi ni so dem say sese ye no na eye 8,000 any achire enru 9,000 na 8,000 ni achire no so no Daniel ne kira say woma wa wunua Dora 8,700 and mama Vic enso 2,000 ti say yati
Wouldn't you the 1,007 no? Every Vic, any Vic, dear 2,009, 3,007 no? Every 8,000 plus, the more, dear Beccano, and on the car, what did Rose and Switchy so no the car, what did bet 3,000 plus, bet 3,000 plus, yeah, 282, yeah. Yeah, Madam, yeah, yes, mama, because a nipa free. Aha. The radio Nsem, it means Tenassi. Emma Pomako train. In fact, the Andra Dania and Fapaya, where he has of Frey, Jaya Sepasa or Nimse. Obidness and Bow on Yanopum, if you say, and before catch and say, what can who and demand cop. But on one by your bone say, ye didn't quay a dear some pepper. I'm on no one jatu. So what the Calbanus was jatu, or Damakos was sick. Or Dobby Bias, Daniel's walk, Cacasabi, net tortilla phobia sumnunti, and Robert Frenwa blasted on Pacho. That is all Pacho, Pachano, and me a mod, you know, and you and cry for no one more auntie. And see, Asan Yabeko, a Homanes or no, a bra, Rose, Eco, or more year, one more dear ya. Rose Eco drew a yes sounded. Maybe pictures no. Ebra omo ye omo me pa cho nana yaw wo betumi the pictures no eguso de amame bomode na fa guso emame bra na omo ye omo ho ade no ya obekọ no na enwade ye no so Rose no eba Ghana December womo ye traditional wedding no say January 23rd February and Rose I call ye to a no so who say on yem and or catch Daniel said me call ye no minimum and when or say here for now far when you say no and or ye audio at the ebreno na it be beside Daniel says audio now or ye the ma Rose no and ye be on Rose ebe call Saudi no na problem e wo wo montem no omo coin ansa wo moko because minimi kunu aya ye fro na nrubo some na edewom odo ne da so tuam na metu kwan wo na akogya me kwan kra na mehunu sa menyem na mafra wo na me fro ka cho sa menyem no ano why audio way e dia bremedia either say na problem ho ana say na onno obaba enti isno ma yenti audio no na yetie no na wedding pictures no so na gusto no Ebra Daniel any Rose or Bayer Rose we have enti wo dia pictures no na tie audio no mame nkasa munjire wo me menye teddy bed no abedi mi hu aguro ya wale ame wale o na ehu mobro anam de wale wo because o ka sem se kwamena kusi ebo otetew we you see mi hu mobo endi na mame wale wo na menim se wo kurasi ni se nipa bie wo wiase on say last time wo ho na boy ni send audio se wo kurasi ni ba o kan e mante ase eye makoma mu ya se boy ni timi kan sa asem na de kire wo ni nyina hu ahumoblo ana ma me de wale wo boy na sem bi o kan yi bi ni ho amfumso wo na mehu enye se mi hu bi sela na ade wani asi ne so no opa atoni mewi asi ni panyinala obeto me ne sela no me efiri mi nkwala ablem kura na yeku school no uni mu age ne de support me a metimi wi school uni mu asem this waba na sem ni ge ni di agoro na se this time around why wadin so de wani be si ge ne so na da bia beta na obeta na udi abo a wo bo ebebo tidi so uduabo a wode wano ebo no ebebo tidi so me ka kire ne eno me na wodome no ebebo tidi so na me mfa blame obi a me de ma me ho me na my mistake so wo ba bebe fia ha I swear to God me fia ha wodi abla me twen bla me twen na beba betun me e wo fia ha o bag no be sisa ni nyina de akoma sister wadwuma mu ho on kwase ade na adina fon so awudi no maye di min kasa
me be boa ne ma ni nyina no masesa na me de akoma sister no wadwuma mu ho so o se me moa woda na emomo no aboa me boa me de me moa woda na nka wu gina hoi obi abele wa ya wu gina hoi se nyame na me build foundation ma wa ka contract ka atimi ye bibi me busa na no gina phone so send message an kan ba be ye ma de mo ka de aduru nka aduru ho mi file land ba busa mos sika sen na me send ya me de bele wo eme mos de kototo ho ne ma na ti o mbe hwie ho na diska ne bae ende ya wura fi onkai na se ma ba no wa send diska ne de ama me na ma mo asen diska de ama me masa no akoyi diska na ma me a wugina ho de akoto social media de ma me share a picture bosso hwe me hwe odi me nkasa mera me nsoma wo ana ma yinsan ne ye kan na mantie me soma yinsan wo be fia me no prepare yinsan me busa me no da na me mo me ho ban yinsan ko fa file he me busa ehe fa na ko fa firiye me busa ka kire me ba bia ko fa firiye no wada wo ma mo asem ngotirim me ni asem bia meka kwala no nya wo no na nya me sue na sumbie no de ne nkwa chewa ko edie ne test ko na ye me dia me ni asem ka ko na nya me dia me ni kwa me fa so tena ho na ye dede tena ho na ye dede ade ma ye din na me de mani hwe o sela na ado ani akoso ya na suwa no sela no utu ntu ase wa akora bo so to sela tu a o se wa akora bo si ye kuna enyo na nka be kuno me ka tire ho ne ade tena ho kamera kusi asem o kan ye bia odi bem se no wo bu bebiri be nso na wase kire na me kura ade a magya wo no kamera kusi kran kwa anya ohwe me suma wada na de mehu ade a magya o kamera kusi anya ohwe o da tena na ye dede utimi fle me ma me ka kire me ma me se me ntimi no wona o fle me ma me ka kire me ma me se me ntimi ne wona me boa me ma me bo mama ne on se me ka sai ma me fre mi busansa ya ugina we sai wo yale mi gina me yale wunu ya no ma na atwa aho ahia ma obi emla na o meda machi ma de enche ne yen hwese me yale ana asa me nyale a unye jimifu a wa bie wanum akasa twawi ase nyina ho ahia atumi ya ya adru sela nua so adru ne maame so na agin si obi na ugu na nimu ase ugu wa we hu animu ase uyo program ana say na me kaple na say me ti yanze makasa me buza me nkasa me ni asem ka me kwasia ana ayemsa ha enu ti se enano ukwiada wentumi antie audio no ebia eno na yabo ede amamo no yenuanu mu amohwe yen onua TV ni ate no enti sabre obetumi aba homa ne so ugidi ana ususu se Rose edene sika ekokoshe Daniel adwumemu kwasiebuo ena opeso obu Daniel obu Rose ana se ususu se bia chese sika bia sam sani ho Daniel afani sika nkwankoshe Rose afani sika nkoshe Daniel na embom no bia awarija ye na aba no ya yes asa Daniel asa akwafa Sara ne netia no na bia ye Rose ya wono so se mepe wo back ana say na we say dwene fa ho akasa because eno so betimi aboy sika sem bi wo ho a wo se age edema emu baako na ye hu ne ebe ye 0322498035 0322498036 0322498037 wo hwe TV no asia numbers no eguso within the baby afrefre within the baby afrefre hello Ebacha samuba so entie wo ho ewo TV no tie phone no so na yanko within baby afrefre me say because from me give this here kan okay yanko hello me pacho entie wo ho TV no me pa mo chao tie ho wo re phone na ikura wo no so kasa ni yanko hello me pacho sa ofra Dum TV no kra ne ani nkomo radio no so because what bibia dada nti wo de wudum na bibia ye kama enti sa the story ne beto aso within the baby afrefree me pacho me the rest time free nungwa yankwa reta
Me pacho be man e kwasi ebu no pese ombu oba no enti na oye sa no me so ma drink chile no no. Me da say rate e twa ne short ama ye we dey baby afrefre. Hello pacho friend me na me first peshi. Okay, yan kwagina. Me pacho be man me oye no enye right kura. I want to meet you about it. I want to tell you so you don't have to insult me that way. I say o say maybe me no be I enye ni sa me da say. Nsem da say we dey baby afrefre. We dey baby afrefre. But I was so Good afternoon, ma me yanko. Me pato wo mamu na o say esie bibi firi mu say wo de wo tumi to wo busu antwene. No for wo gidi enkonko se obi mu. Nsoma gen tere no. Na me enshaw. Hello. We dey baby afrefre. Me pato good afternoon. Pato me dey na me secretary course. Yanko. Mo pato benye no besia no pedo bo no kosia mo mo mbo no kosia kra. Wan ka besia na sama man. Bye bye. Bye bye. We didn't baby afrefre. Hello. We didn't baby afrefre. I'm a free taking. Okay, it's a she. Yanko, mama. 0322498035. We didn't baby afrefre. Me pacho ain't here wo TV no dum no mama why ni yanko ye wi aso. Native story na to us on. We didn't baby afrefre. We didn't go to baby out. Me pacho yentio. Me pacho them are no be so boba na patia. Nti se wa mo ni na mo discuss mo ba. Me say mo kan ezi the matter. This is ye. Okay. We didn't baby afrefre. Etani Abraham. I'm not afrefre. Pacho very soon. So whom aba yankwa. Pacho bra na kwase bu no pese obu oba ni pacho mundi mane. Ya me ensa we didn't baby afrefre. Me pacho me se kuma se. Me de retwe. Kuma race course. Aha. Yankwa. Me pacho me woni say na oba no. Ba ma woni oba to hodada. Na wamba. Na woni boy ejai na say. Me kan say o to kweja be ma ne dia so be se be ma on train na ujan ma ne ko e de tro de amunti ne ma na sika ka apart from shop be ma no e bo ba ne kwase wo sika ho ne de munti be ma na sika ka because mu wa be ma na wo tu kwan ko tra me bi na on na o be so onye de e ka cho me da ase me da se papa ya me show we didn't baby afrefre. Akoma FM. Yes, I will join them because so bossy. Rigi Yankwa. Because I'm a castle, man, no door ban, no sickenti, no dignity. No, near living up so bunoquasia. More come banner, some man among Jenny to come on a minute. I mean, and so we didn't baby afrefre. Hello. Hello. We didn't baby afrefre. Good afternoon, mama. Afternoon. Pacho, me shamu de bia me tim tamale. Tamale yo yankwa. Nyami shira wai. Amen. Nyami nya okese. Amen. Be ma no pese o bu oba na kwase be oba no se bi o wajimi kakra. Se bi period sa oba no nya sa akwachire kura o ko mo bra be hwefia na so bo bra ma be ma. Yo me da se bye bye. Bye bye. We didn't baby afrefre. Hello. Yes. Hello. Yes, yankwa baba. Pacho, bueno, oye fumpa. Me da se also the abeka no didn't baby afrefre. Pacho from Brighton free. Okay, be ma yankwa. Pacho be ma dia sana yetio. Yabuna. Akoma FM. Be ma no pese obuba no kwasia. Mate kwase abo no ade na mo sakra ma adwe na Yesu ba. We didn't baby afrefre. Hello? Hello. Yes, we didn't baby afrefre ni anko. Good afternoon, Marco. Pacho, Miss Cecilia, me ka in Tampo. Okay, Cecilia anko. Me pacho. Sisi ne wasa mo bo aba na ohu na sa aka because akwa se be ma ne pese obu ni kwase adodo. Me se no mo sha na mo mbo ano. Why? Mate mame, ebe bu no dodo. We didn't baby afrefre.
Hello. Hello. Mommy, we didn't baby afraid for any uncle. If everybody sorry, just Olivia. Oli uncle. Oh, boy, no, you're super. Tell you can't some job. But I say, Oli, Mammy, fad your tracks on a family story on some. So didn't baby afraid free. My first name is Feminine, and I am a Akoma. My first name is working of. Yamianin Mukoni and Yamianin Mukoni. Grandman and your person or your banner. Yamianin, if you go for about who was on uniform, who person will be Katianity, and I will be as some. Any essence for me and a son. When you are someone to get you and out of Quale or Babuso. No, when you come with Samua or Banomami. Mate, Obahima, Papa. We didn't baby afraid free. Hello. Yes, Cassani and Comame. Pato. Beman, why are dear cry? Obama no anya de aha na ebetumi de afrɛ for dwumadi na sie mama mo kwan kakra mo tumi akyerɛ mo adwene wo ɛna no de no ho ama ne so ayɛ na nso yɛn fa main case no ankasa emrɛ mo yɛnkɔ na me ma me bi enkodi enkomo oba pa me mo ahawia yi dabi mame is na within ba jo me de siata ba ba mo de se wo frɛ me na Siata, but your friend when I can say, now why your friend when I dear Mra. Okay, Mammy, every year, Boko. I'm say, Minimikun, Ebo Brapa, dear Mra. A Japadia. Your name per diem to start to Ukraine, dear Branham boy, per dear Ben, and Mukodi, ye, Mammy, and Mumbu, so your per details. You, nay, Cotico, so, Coquin, so natina, a ya, by day, a Hanamiku, by day. Until you hear by day now, you do a fun by day, or hear the warrior nanos, Papa. Okram was at Baconta was as Sibu, so was the edge made them the Mawa, who bet my eye day. I was the Papa, and the other mamma, dear Macran, may you heavy. In the side of the mammy, I may pay. And Papa, so by few woman, and so, it ain't never said Yankopon. I do say Yako Quas as ya, if she been a bia. A ja, or Fred, I can take money by him, a tenacity. A can was him. Make cry out dear me, or Patimbi, in their dance for, who be a timbi, Neja, Yakaka, Neja, a gusua, a yaku ya. Yan a yaku, Neja, and ya, protocrase, a basic piabaco. Fast fear near Timos. Fear and we are no may so jawum. Intinam me coco. Intinam so jaw portoso. Nam de cocoon, a fair moye. Tia assassin and yai by Chicaka says Hadia. Ever watch and sink a crow, your protos and I day. Na e could di crana, nem crana babeda. Neja, eh, into your wa and a mukun, cofa, or bar, ebaco, eber can. Tika said ma, and a bar say, said was he was. Or they was a son of many or ban so, Quatana or ban so. Namasadi, as well as I will no more finish here, Quatana or ban so, dear, and I'm so sorry, no my jack any day. Come out ban to a ban so catch say, and pan quiet, that's on, mean to tunya day, and Bacano. The German may in a goofy ho, into a goofy wa, meaning the air, me couldn't buy ya. I too free for her now. Nay, they say, me meet if you're a day. Champion, into mean too free if you're. Nam sa ye krum ye chiri sa nti me ntwe mpra bia beka me tu firfie ho eneja me tu firfie ho eno so ne ma eja ne ma no ma o me fa fie eye den e fa na mo so me ne me ma ye ko han dan eneja efie ye tu ko tenem ti ba bia si an ai koko na ye anwea sa ba bi wo ho a utu anwe wo ye koko na enye yie ene fie wura nse saade ya saase wura saade a ene ye mfantu anwea enkwara nso amfa nsie mi omso de omse me na mji asase ndin omo ba manye na msi yo so beto omso mfantu anwea de a ene mu mfantu ampa omde tu anwea no nti sika omunyaaye omse 8 million ene omtefa no omunyaaye now 8 million no omso ekwedi omu amikuma no ho beka 8 million no wa ma wo afa bebi ase me baba ko onso akọ han dan wanyini oni mitimi na ma ne ye na eja ko onso ko han dan tamaso e se dan wura so ye den eje ne dan
no be ka che say ma they say e dan ya papa dan me ma me kuma yi wonam ono aware ntu okoda okunu wa ade echi a no aye dan no be fie no be dware odidi wi no akoda okunu nti dan da hokwa nam sade a dan minisutimi ti sade afra wo so a ne bona mane de obeka ampa ono so ye say ofre ne so a den e bona mane ni so am so ye say wo yare wontimi ma nti zo nwe hene no onya den onko bo zo nwe hene mane ampa akora so ko bo zo nwe hene amane amane so ano zo nwe hene so frɛ ma me ne bona mane wo say ne wo ho mu na otwumi no ombe den obetu afirifie ho na osi yo na ja na otwumi no duye eduru ya ba oduru ya mko ya wo say akora ne mra no mu nyina anya den ena dan ba ku ampa me ba no so ye den on so sa no nyina akotoa no o maame no ene ne kwada ade echi ya koye case say obetu na firi dem amom de ko na hini court eno de me man de ko bi man ko bi nti ese no ese wo mu de wa wosi eye no fie ho no minim de obetima ye me ma no ada se obetima to mo kura na obetima bo pa edan wo maku wo nti ese de fie me de ma japade ne de me mana japade de bra me bra de mra no aje me man nti na mam ye den bebre ajapade so no wonka hu bi bai wa na wo baako nso ajapade me nim kunu ene bebre ye ene eje ya saase eje efi asase ne yesi ye wonim ho hwee me kura mpo me kwa kura yesi me kunu wo en patieti ya omo sede me omo fie ho fo nyati me sede me abaja na ne woji me kunu na ne no wo sede me se me kunu ye ni patieti ya me nipa gram wo ni makwa wo ni patieti ya o dia waje wo kunu no wo ti me sede me ya friend say emina wo sede me o tene wo ti ade amra ena no wo sede papa wo se wo kwa ware apara hara wo sede me o paso ka kire me se afa na me kunu anya ba papa oh papa mi kura ne papa o ka kire me say afa na mi kunu anya ba papa bia na wo kunu no ne height ne oba amina ne height ye pe ti afa na wanya na so ba what you want to miss them teacher say me kofi okura na afa no na tie me ti kunu no so na na say mani enye so wo me miss them si me pad na meja obi kan ma yesei na me gina so pa wo me miss them papa se me background wo ko woni patieti ade ntera ye chem na de chemi ana enti na asem na eno no enti de makuma no so no do no so wo no ono so nka me wo sabia me bisa wo but me makuma ne mremu na ame empensi obi no mu ansana ye ne no achechre nsemu kakra kuma we yakuma madam for mo ade na woni mu fa ye mame sia anasa na okay na ndi ade ma de obi anim pacho fm salamatu salifu okay wa kuma no de akware ukoso uja no wankwe nkwe me pacho ma kuma no na me ni ni kunu ne dimachi na sami de ne wo ayi me wo feso me be ware wo feso no mo so wa kuma da francho e ho na mimi kunu ne di animu pe wo bayi ma na konta nti wo mo wo no no mo se abrabo no bebi o mo wo no nkoye nti o mo be pe kuku asase nti o mo ba ho be pe kuku asase no mo se anya ade o mo di bedua asase o mo bedua kuku wo so nti kuku odua ni mu ana me nua makume kura frem se me bla yale nti me koye no na me kwa akɔhwɛ no me koye na o mo wo proto bi so na wa ye kwaye se tum o mo kɔtɔre te kura wo so no nti ne nguro mo ha ene wo se bebi atin ye ho kyere me ye kuku me ye dokono eja so yesi enso ja wo fi ho bidi enso me ta me ntimi nto nti u bla se o ge proto na ja o si da mpo ba ko ni jare a ni eto beto na nkola ne de o ma da fi wura fi ho ampani ampa mo de o se ye yo sa nwure kwaye ne ko hwe a eno ma bedi mfimfini mpo na ja o mo tana no mo ye o mo da mpo ba ko o mo ye da mpo ba ko no si ja na o si mire kire buo nyina gu mu na ja o mo te wa o mo ye o ma de te wo mo ana o ka kire me se o frɛ me ka kire me se inu ya be ma akɔfa wo ba o so kura makokuru so na metako ko hwe mpa saa ba no na menini da ba ye nyina ekakasa ba ko na ga no so ne papa no so wode me bra ne ti sei wo mu didi bom bibia obeye bia je to hu papa no ansa no na ye nti wode na ye papa nti me ko mo ana o ka ya ne kesa sa ko ye papa no ba na papa ne de sai do usini ne tie de asa o papa no sa ko fa ne ba sa de be aja me nua be ma o ka asem bia wo mfa oba no so wa wonu wo so no wo yire so kutanu abrabo nkwala du wo ye de kɔhwe wo me ka bia me nua ya mpene na me se makuma nya aja wo ba so nya botere
okwa no wagya ti wo mu ana me nua no frɛ me sɛ makoma na yi ne nneɛma atu agu sɛ wɔnkɔ ketewa no hɔ na me sɛ aden wɔso wɔsɛ wɔsɔre a wɔntena fie hɔ na me sɛ o na akɔfa ɔbaa foforɔ no asɔre na ntena fie hɔ de a ɛnɛ sɛ ɔbaa no ne bu bɛfu me kora nka mempene ndi wayi ne nneɛma nti wɔde wakɔtena ketewa no so ɛna ɔbaa ketewa no so ne wanyam to yɛ saa no wɔwoyɛ ɛna ɔsɛ ɔde akwadaa no atom ɛna wɔfrɛ me na gyam kɔhwɛ akwadaa yi saa mmerɛ na makoma yɛ deɛ wafiri fie hɔ nti ɔwɔ mu a na ɔsa frɛ me sɛ wɔbaa no ɔpɛ sɛ ɔne no kɔtena fie hɔ na wei no wapam no na ɔbɔ adwaman wɔ fie hɔ na me sɛ asɛm yi deɛ ɔsɛ na nkwalaa no ɔsɛ sɛ nkwalaa no deɛ ɔmu da fie wura fie ana ɔne ketewa ntu kɔtena hɔ nti ɔmu wɔ mu a na agya yadeɛ bɛbɔ me nua ɔmu tete hɔ a na yadeɛ bɔ me nua na ketewa no frɛ me sɛ me nua bɛma yale o ɛna me sɛ wei neɛ mɛba a mbɛhwɛ no sɛ de ne sitie na nkɔ yi ɛna me sɛ neɛ mede ne bɛkɔ baabi na mede ne ba wɔ fie so akyire koraa no wɔno na nkwalaa no mmom ne kɔ ne ba nketewa no ɔmokɔ baade na ɔmanya sika ma ɔbaa no na ɔde me nua bɛma no aba na ɔmo ba aka foforɔ wɔ hɔ no me nso matoa so na yɛayɛ den na yɛabɔ saa na de kɔ nkura ase saa bi wa mete moto so nkɔtɔnkɔsua yɛsi duabɔ sɛ na ɛnyɛ duabɔ yɛsu nnua sɛ biribi yɛ ne kidio sɛdeɛ yɛhu ɛna de duabɔ saa ne dane dua yaa nti dane saa ne ho yɛ ɛnam de aduro no maa makoma yi ne kɔhwɛ na yɛyɛ aduro no nam de ma ketewa no so ɔne sɛ wagye awadeɛ no abɔ so na waba na wabɛhwɛ no na agya nti saa na da koro bi wɔfrɛ m na mewɔ afum na wɔsɛ me nua bɛma yɛadeɛ no sɛ de asi ayɛ den nti wɔde ne kɔ nam sɛ hene wɔ sɛ nkareɛ na ne mefrɛ afum ne kam bɛdu nkareɛ na ɛkɔbɔ bɛyɛ 8 mekyiri nkareɛ a manhunu mefrɛ wɔ m so a menya wɔ mesa akɔ ɔtoa ase kɔkyini yɛ a manhu wɔ afei na adeɛ asa anyina hene kwan nso so ɛhu menkoa mentimi nkɔ na mesa akɔda nkareɛ hospital hɔ menhwɛ yarefoɔ so mekɔka ɔmo ɛda hɔ ahomakye ɛne mekɔyɛ a mekɔduruyɛ na me nua no te hɔ na mesɛ ade no wɔ sɛ mehu nyɛ meyie kɔdaa na mesɛ neɛ ɛbɛsa akɔ papa no hɔ na mesa ma yɛpɛ kaa no agya yɛ nyina yɛkɔ wɔno kora wɔteatea makoma no sɛ wɔnyɛ ne ntɛntɛm no ɔde ne ho yerayera no ɛbɛbɔ wan ne yɛdu maame wan yɛ ɔkaa so yɛbɛdu no wan no na mebrɛ na bɛwu atɔyɛ so wɔ kwan mu ɛwɔ ɔfɛ so kwan mu nti ansa ntimi amfa no ama adeɛ mmra ɛne ɛdɛ mefrɛ me kunu no me bra baako na mefrɛ na agya yɛkɔɛ ne yɛkɔsii no hɔ adeɛ kyeɛ ne adeɛ yi no ɛba adeɛ mmra nti yɛwie yɛ na adakoro ne yɛhyɛ yi na wɔtwe mmienu yɛanyɛ yi saa yɛtena ase dakoro pɛ nti dakoro pɛ no a yɛtena ase no a ane ho wie na abusua adeɛ kyeɛ na ɔmo yɛ sɛ ɔmo bu nkonta yɛ biribi awie anya nyame nti ka bi ama na yɛka nti ɔmo nyinaa kɔɛ ne kaa me ne wɔbaa no na gyam sɛ metena ne ho kakra nti ɔmo yɛ sɛ wɔbaa no wɔbɛtena fie hɔ anaasɛ wɔbɛtu no ɛyɛ mmena no ne yɛ sɛ sɛ wɔne na awɔ baako wɔne na awɔ baako akwadaa ne sua saa deɛ wontumi ntu n'anim anim yɛ sɛ wɔntu nkɔ na ɔmo ne tena hɔ kakra na yɛ deɛ ne a wɔnyini yɛ deɛ wɔyɛ ɔbaa deɛ ɔpɛ ware na wɔntumi ntena fie hɔ nware nti nkwadaa no nya abotere ɛna ɔmo si yi ɔmo a na ɔmo asa afrɛ ɔmo da na ɔmo sɛ mo nya abotere nti edidi mu a na mo ti sɛ yɛso akɔfa mpana ɛna mo sɛ so wɔm sɛ mo pam no force wa nka mo na mo yɛ din nti wakɔfa mpana deɛ yɛkora yɛkyiri sɛ wobɛtena wo kunu fie atwe mpana nti yɛbɛba na yɛabɛka na wayɛ nti ɔmo anam te sɛ ɔsɔ ɔmo atɔ na nwea ɔwɔ papa asase nyɛ koko no nyinaa ɔmo atɔn baabi wɔ hɔ a kakra bi na ɔmo tɔn yɛ anwea ɔmo ne tɔn yɛ ɛmmina no ne nkwalaa no asase wura no na ɔmo tɔn yɛ nti ɔmo tɔn yɛ na ɔmo ma nkwalaa no anwea kaa baako ɔmo ma ɔmo kaa baako na ɔmo sa ma ɔmo sika 8 million ti 8 million no kɔdii ɔmo mame no hɔ ɛkɔdii no hɔ no wɔne ɔmo nkyɛn wɔ sɛ wɔne ne ba no bɛfa 4 million na nkwalaa nnan no afa 4 million na nkwalaa nso saa de ɔmo ngye na akwadaa no koraa yɛka no koraa na ne mabɛfa no de na ba akwadaa na wɔwo na ɔde na bɛto mu na ba bia nkuta no ɔno ane ma na wɔwo wɔn wɔ baabi no ɛne ɔde wɔn bɛgu fie hɔ na kyerɛ sɛ akwadaa no wɔbɛdi mi hɔ ɛwɔ ɔfin so a mede na to so ɔne wo nua bɛrima no ɛba ne deɛ ɔbɛdi mi hɔ nti aka ɔno ankasa nina mma no ɔde wɔn ba awa dɛm nti na ɔde ɔba bɛdi mi hɔ wɔ ɔfin so a mede na to sukuu ɛna mefrɛ no fo so nyɛ no kan yaa wante aseɛ nti mehwɛ deɛ ɛkɔ no ana me bla baako ɔno wɔyɛ ale tena nkɔ ɔbɛba bi ɔsɛ ne ti si ɛnam ne nyinaa kɔ nti yɛkɔ ɔte se yɛba no wantena ase ɔdwane yɛso dane yɛkɔ asan na ɛde kɔto nzongo hene anim na nzongo hene frɛ wo papa ɛna ɔbaa ne ɛka kyɛ ne sɛ sɛsɛ baabi a aduru no nkwalaa no wɔn ntumi nyɛ hwee panyin kakra wɔm na asi dan baako bi na wɔsɛ wɔ ɔbaa bɛpra start no sɛsɛ wɔn a wɔtena ase deɛ wɔsi no wɔn yɛ no ɛnkoye nti wo de sɛ ɛtimi no wo soso obi akyɛ wo dan wo kura kurom hɔ ne ɛwo wɔ papa fie wɔ hɔ obi so akyɛ wo dan a esi hɔ kwa
me kunu me bra ba fa nyina no na won ne tim eno na ne tim dan suwo kwa enti ka be ya eketu ko den wo de won tu ko sa dan na dan won mpa 8 million fa ko han dan na tu firifi ho na akola na ba ko na wonya dan na mu no so nya ba bi na won o motena e be ye ntokwa enti me pese no mbetena fi ho enti utu na akotena o ba bi na hu wo ma na so wi aba na mu nyina motumi akasa ho na ase ho kaka enti wo sa na motena fi e ba enye yi na me kana sa ya kan ne ka kiro papa obaye papa so kan yo wan kan o frɛ me phone so bu sa na me kire mu sia ene o se wi wate obetu so wate so obetu o tu me ti ya so wasade nkola na koma a policefo adan ya o se akola na kwa kono fiura na tu onye bebe mfa na nyama kura hu ne phone e da abonten e da no so si ho kwa wo so didi wi na wakwa akoda baabi na da no si ho kwa na awo wo de ma wo so si ho kwa nda akola no kwa kire wo frɛ me nam se ne fakoto nzongo hinani mo ko tun zungu hene mo se zungu hene e fe no so mama na watwe mienu pe metu de dan na ma na akola ne se yu na o san fe me no bo mama nam se nya botere na watwe mienu de nkere ba na watwe mienu na twam akola yi mama ya ntu o sa de ko tun zungu hene na o se wo ye me ba ni wo hwe na wo nya baabi na wo ne wo mara me na enti edu anadwo na akola no fa baabi enye ye na anadwo no wo ba akola wo na dam ho na won so fa ne wo de no fom beto ba na so be da dam e ti je me na wo ba sa na wo aka ni baba ma akutu bi ne wo ana won so de phone bato no da de chin ya wo se wo ba yi mi niam atu ago ba dadam ho ntimi de wo koma police fo ona ti zo mu hin se na nya na aka se wo me ne wona wona so wo me ne wona na na ma me no akole wonya ba bi na eda no so si ho kwa na o de wo mu ko o papa panyin no a na me bre ye bibia wo de ne die no no so wo ye ne papa no o papa ka ho wo papa nua so ka ho ana mo de nkwala no ko police station okodu woni ese apolice fo mu kireke ma no se mun ko fi na mun ko kama se na mu akola wo ko akoyi niama akola so akoyi niama fa he na akola ko ya mpani ampa ne da na wo da wono ne dam na 87.9 obi dia che no na wo mpe na wo mpe so ko akoda mu akola ne nya ba bia amfa onye sika so han dan de be se ne ma me ne da no amu no sa fa ne phone ne phone na akoye den akoto no ya akoto no wo da ho eti de bia so wo frɛ me ya ni no so wa ni pe ne me nkasa me so makwada ne dam na de chi na bibia me a asambe na meka anam se de se wo so wo ye de wo so ni sika be ha dan enam kwada so mo ho nyom ma me no ho mo ni busuani bia e wo ade mra ho papa do mo ko pa adi nto mo ni busuani bia nto ma frɛ me so na me yale eye na ma no wo kuma ye oto won chen ne ma no mo ni busuani bia ti bibia no ma frɛ me bibia no ma frɛ me akoma ti me takra me ntini na me yes ne keto no wo mra na se wode makoma police ye ne ko ne sa ko biem na me ne sister ba ko sa ko ne sa ko frɛ oba na sa ba zongo hene ho se baby adudun akora no wonya baby na wo so dan ne si wo kwa wo ma na wo do ma begu fie wo so papa firi kuro num won so fie wo kwa won so wo papa san atenti na wo de won fa wo ma no ko wo kuro no fie na nkola no so nya wo ma so dwom no papa abre asidan se kura no Amina ase akofa bema foforo wone bema foforo na tie wo de diwie no akoda na dan si kokwa enti eya sa na esa akọ e frɛ no ne frɛ no bisha fo no papa ni na 87.9 kuma sa ko zongo ni wo biem acha se yakọ emprensa no na esa akọ kan o ni dan na ma mi sister ma ya fe kran waje no wo de bebro me Amina won tu ne ntu china no se mi nipa bone fo pa na dan no enti kasa ne mu so ne bana no wo me ho no busu mi nso no me ba brantie be 35 no ye fit adwuma na me ba no wuye eda de da me ba no sie no saa da no na me kra man kan kire saa da na me na ba ye bi me wa yi ase me ti aso afa akola no de ko wona ne bla ba no wo de akola no e ba se wo ba ye ntie me ba no akira me ho ba me aye ba ye be kan se wo ka kire me se eda no e me FM 87.9 kuma se no nti no be fa akola me ka so no nti fi wo akola no kuta 87.9 kuma wo de akola no ba na wodi akola no ofie hodi ebe ka so okuta banti ye ntuno nti wodi akola no wodi akola wo fa akola ndene ba mso man ka we na mso akola keto wodi na wo ye wonti nya me hwe na ne ye bae nti ye bae na wo si da no e ye ne ba ne dia da ne ye ne ba ne dia nti da ne de wodi matema keka bi kire me e de ma ya fi nyina jinjam me esa e bo mi dua akola nti dua na obo ye na me se zongo hinu kura ka se ye na me se me nane dua na wo bo wo na wo ti wo se di mpo ni video kan na okay no okay nti wa ye no na me ka se obo bi dua wie na me ka che wo se fie bu so bi ka che 87.9 kuma se e kwa da ba ma bi nche na sa de ba fie wa sa bu so asome se ni wondi e bo no hu
ama ne de ne wodane ama mama me dane me de na me de fi se me se bodua na de oburo odi ma ya fi buru ya no patiti me de minya akukudure bi se ka me ko yi ne niam no afiri dam atu agu na me sister penyin no ka che me say ma me fa nkoye sa na ma me bi so frɛ me ka che me say no ko yi ntu mfa no fa emra kwan so na yen hwe asem no na yen ka ne de wo ye ne de enye na asem kura wo mu nyina te wo mu se wa sa abu ena de woni msano otwitwa bi nti o ya de na dwene no enye adwuma enti se no 87.9 enti se no dia kwadu ni se ajapade no wo fum se finye me na fom ajapade nye ono na be ye obi oba foforo breso ajapade enti dia me kan ya obo me dua me ka che ne se de wo ye de metimu se wo na kum me bra ajapade enti ena wo kun no a ena wo fom no eno na odo bo me dua sanyi wo na kun no nti se ne dia kwadi se oba ye kokona na o ma ye kakra aka na no ne me bla no ye no wo asase kakra ye te ye wakoton asase wura na odi ma om so wonde onim pa ko ne koton ye nti de ba wo no de wo hwe so no wo no wo so no wo be kasa okay ya se kokona mu nua nyina wapai ni nyina nti se no me bra ma no o ma bo asesa ba ko abedim ha ena wanya adwuma no wo ye ena ba ko so akodi sirim ena aka mienu na mo no oba no de dankrofo fie wo no so ne dan na esi hokwa ena ese wo no ne na busuafo ne ma no abegu me bra dan fie ho ena o mna je ho abo ememma mfum so bi atobra ya wo mo ye na wo mu wu achi ekofa busuama so ba no ebi nie okay enti se no amena je fie na boso waje ajapade ni nyina boso wase ne badia okay ba na wanya nyamfie du ni ayikura no waje ne nkura no na wo mo na o manyini no mo nya ba bi nan waje se eye ne dia enti se me wo se ne dia amara wo me chim kraka no kuye ma no obekin kan na ye ne dia me pe me ba no nkwa ne ti me mo matu no mo de fie na ye den aman wo so de ke ka koroma hwe a obeton kwala na ma yakun wo ma abra me hunu de esi obeton wo nua na ma no wakum na yi ma no okay obetum akum wo okay ti wona ne papa na ya sa adwuma okay me ba wo so na ma me nko ye ma me so mi sa no question kakra mfa woni ne kunu no abrabo mu na okuru ne friends an Mohammed me pa cho trans ye na ekasa asa wani hapa Mohammed Al-Hassan okay na Mohammed ye die ni wo free hine 87 na won so oh we dey ukro mo pete edu na mu aka bi kana we die mu nyina ya baako oh okay na oye wo ho ade oye ho ade akuma oye no ade mi die ni mu ne yekoye oh mo worry if you saying like mo try fear do be saying 30 no kumpo mo ba we din kan like my friends born anya fear saying oh by 24 years wona we yaketo a okay good okay nti penny no wa by 24 years and crania saying oni ne ma ye 9 wodi ka wo mienu so wo be ne ye wodada ansa na ukohia na wa no anasa wo wa no nti ne ma ye nsia ka ketwa no ho so oh ne ma ye nsia okay first one you know oba afoforo ma ene mienu ono we no ko school wonu we wo no we wo ye ansa wo ko ware we na ye no ho ade oh woni ma mienu edi nkanya wo dada oh mo fa nche me na efia da bibia tumi si ene mo ha wa bo shuam wa bo ni shuam ansa wa de kwa sana do wa yi ni sisi enti ba sa no kwala no ba ko no de odi ka wo na o ye ne ba panyin no wo de ne ba de mra wo de tete galasem sa wo mafie amina no o fre wono no ke kan sama tete wonu amu entam tete o mo ntam so se no wono no si da wo fie ho ne ba wono si da wo fie ne ba ne panimfo no o ne ba afoforo ne ma wono si da wo fie esi efie ewo ho omo so si dan wo ho a na anuafo no so America ne ba panyin no amina ne mo woni nketwa ne ntam ewo fie ho ko so woni panyin no aye wan ana cha sensem kwa tronkwa sam kwa no frɛ ne ka Akoma si no fa so de bi me di na so wagi mi wonua ɛno papa yere de ye ne hia enti yehwɛ na
kokofo no abrabo amobo wo ne bema no a na etsi ahesuo eye sa japade we nyina na de mra de obi ani ne man bra bre no kwala nketo bra bre no odo ma jai mo bre e wo ho mitibi ka tse de wo si hye nkwala no enye easy wo man nkwala no dododo do ma drop papa na yehwe ukuru kofa ba afoforo no a eye emina no adie na wo ka kire no bra wo hunu sai Emina Ehukunu Mohammed Ekofa no. Edi asem na ka kire no. Patom ka kire ne sei. Se abrabare e wo no. Wa wo emkwara, wa wo nsia. Wa wo nsia. Mesumi de we ka ho enum. Enti nsia ne enum de mesere no. So be ware ya metimi nsi ne kwase won ware. Na mo nkofa de wa wo ba ko ana asa mienu kra na ebeboa. Na che se mi na wonum. Wa wo nsia da. Ehey, wa wo sen. Ena pema wono so wonum kofa. Ha. Sana koyo. Ena ka che ne se onye den so ye den a. Se de o we ware ya. O fro no ware. De wa wo nsia ne de. Ebe ka ho de ya ntimi. Hey. Bon 5 ekofa bon 6 na je say what me titi mani ye 11 wo so kra wo ka 12 nya reserve play et wo ka che be man say unsi no kwan mo tribe no mo ware bebra na ya ware o mo timi ware bebre tu wo ka che say wo na de nka wo unsi be man kwa na emom no nka de wo pese senka enkra de doso na setre mu so ade enti senko fa wo ba kra wo ba ko na mienu bi kra nka ye enum ensia de enya adwuma overboard aha ena ono so se chenchira ache wato obi domu awu tinu anu ope bonsese no enti mene ni jai ya kra akire no mitu kwatra mi fi akire no ba me ka akire se wo sirim adam ko afon ba wose na wose ada ba ha sa ba wo ka ho prenum na me sa wose ana me sa na wo de fi akire se no wanu no mene na jana fi ada wo pede wa ha se wose na ma me mi nimo oh manu wansi ma fi anu wasanya ba na mana ko ni wotena se na me sa adan wose mesrewa na barja na ba ye fa che mi na nya mani a ne wa ye maduro hey wase na ye maduro na me wonye waduro bia wase mesrewa na me se ne sei wase me mera na se he fa be mu na me kwata ade sabe no de me na betre fi na me se fie be mu ina me kwata na wase de woni fie ana wo fie bra wo bre ya wo no masumenti bag sata kwa na mo do me cement bag na wo no meso wa no me ma fie no enkodu obi nsem mpese fie no ono eye eno o mane dia na me sa dia so wo kan sa dia wo tim di kotuma busuafo onim sei waye bone dia me so mini asem bia ka aware no wa na wo sesa wo ne ma koye se de wo ka se o de koto busuafo onim ntina me bisa we no wo bufui ena wo sesa wo ne ma be ma ne sesa na se wo buzanga fo se ko se wangra okay wo wangra fo we mu no mutina se amamra kwan so ena mugu awade no wono kire sei ba na koka kire bebe ai be man se me mtifie ho e ba adwaman me so ya chi wade ye bra ye chibisa so betina okuru fie wa kofa be ma na kofa be ma ojide me come na e bia na e pay back wo kofa Hey, that been coming out. Mom Pacho. Me no we ba se wa ha me. Mom Pacho kan wa wo de no. Mom Pacho na ntisa. Mom Pacho na ntisa. Ntisa so no be fie wa atena no. Ina ma o yes ah. Me che say e bia na wo pay ne back. Oh, e bia wo se wo akwa femi na bra me no wa bredi an ye won so metua wo so kapa me kwa kofo bi ama na se no wa hunu se me ho mo me ho ma ba bi ma nya sada ye kwa ye chidi sa ma nya sada oh ma nya sada se wo ware na se wangla wo ware na fa ukura chia bibi ya wo ba na ye musuo ma ye musuo okay akonya bi wo fie wudi agora akonya wo fie wa wudi agora ba ha oh enti amina no na san ka che wukru Muhammad say wo wakofa bema wa bra Muhammad ehunu ene ono so gidi ye ene ma me no ba fie be ka che o say nene ni ano amina de bibi na ye ne wo so te ase ena mo ka che ni say ena mo ka che ni say so watim kwa busuafo ho de a me ni problem na me baba ya nkra ho me ka chiri no ho okay ma enti wa nkwa busuafo ho mate ya wo so ma me kwa busuafo no okay e wo sunyu ata no so ma me kwa kan chira busuafo no say
ne yere na tu ne fie ho na wa ma wo mu tu on tini fie no wo ma busia no to se bibi ye na on ba ka bia bibi ye na on ba ka se bia wo wani no ba na tu fie ho no busa se de ntino tu na me se kasa ya ye di ka dia ko fa sa kasa ya wa de no ho asem no ene wo tu ntimi de manka de be ma na ka se so akobɔ adwama no ma ntimi anka no se wo hu ni enti efiri ho no abusuafo no so me busa se ukunu se ya pam wo no mama wa ansa ma me blaso ho nti wo ba na abusuafo o ma ni asem na chi wo ma asem ti obi anka ho asem no wo de to sa akopem se me blandu ye nti ni de nem sa wade na enwui because wana samu ya wade a mu jai ne sen ye hwese sana na ene Muhammad awari jaye ne ye ya wo ja wade a wotimi do ba no koma abusuan but we wan fam na say ya kwaje ne fira busuan nsem ne kwasere no ye ne ho ade de ka kora ye ne ho ade kyekira ye foro kakra nti bibia ye nti na wasa so obeja ne de a ye so de koma abusuanfo bebe woten de bi na bibi ye ana wo mra wo bibi se wo mo no ka ho asa okay nti na ma wade ye enwu sa eye bufuo na we de fan ne ma nti Muhammad etu kokotena na okọ amina wa no wo ma won chen no ohun amina foforo no ena ma wodi abufuo sesa Muhammad ne ma kakra na aka no koto ano wa amina fi osese on kotena ho preko no hunu se wo yesu jani Akoma FM 87.9 mene me bedie kora na de mai ena ja brejo fe Dawuda Dawuda so wa buru wo ho ene sa de on ko Dawuda ho ebe no obefiri ma buru ro ba ko bi na me sika makwa edan makutia beko Dawuda se na ndi aburu ro ba num akuru beto ene wadi awi na me se bo papa aburu ro ba num die minim so da Akoma ketwan o so kura be fra aburu ro ba num ontua kakra sa nyam na wode bre mi sankura no ye nsia na wa beto rubber num adi akọ wo bi ma no Akoma FM 87.9 Kumasi Dawuda wa fama me beto abura ma abi fidi wan tua kan timi so mi me fidi bi nya dai enka ho wa fa abura na ma me na ja me ko fi di sa asem kura no ya asem ko busa emma ne ya asem wan timi ani ano to say we ni mu nyina ho yawo say wa ma ekomo de woni wono ankasa yemu ma ena wa firi abrodi akoma nkrofo ma ena wo mu nu edie na komo de wo mu so pati kuri mu o wa busia fie ti ho yawo na ade yesa no bara se wujina nkra na mu tutu nkra na yeso obi fun kuma enfun nya na so wo sesa ne ma ne sa ne ma de aguda mu agu ne ba bi so wo tie se de no kra na no wasa ba bi ye o ye dan ya me no de no kwasa bi aduane no kwa na no wasa be die ma ko twa bo de kra dia ba ma ko ko pa aduane ya ba me ba no twa aduane afọ ma ba me se wisi wonu aduane so anu wasa be di na bisa se aduane no kwa na no obedie ana aduane fufuro bi ho a wodidi bi opeso sa di ka dabi ma go to the America me bu bon kra wo fie samlo de no wodo fufuro ne de ntina we ni no wodo fufuro ne ntina o ma ho kra no na kra bon sense no ani na wo chichiri ne ma hyehyɛ akoso ko be mo na wa tie abaya no woni ne papa no kwasa no ede abaya no woni ne papa me nim de omde ye me la no omo fra na ni me mo omo fra na ni papa amina ne papa ana ne mam say bibi wo baabi ahuno na mo ba ye ya fra me na saa ye nya no enti me pa cho ademra fo kromo amina o ye de adwuma ademra de bade na no eno papa no o papa ye friend say eja kremu na wonu nyina so ade won awu man nyina atena ti wudi asem bi o mo nka ne ye fi say watena awu ne ma ne ma nyini nti yenka bi ma enti wo bi a wo ni meja kremu ena ne ban me na bi an me pa chewo bomode an ka kire wonu say yenya wo mo pa ewo Akoma FM ha say ye wo Akoma se square ye ne mo no ayi mo no a main gate no ene hwe ne mo because ye pese amina yi ne ho ano ewo saasem we ho na ye de no kra no to ba bia eda na say bia woni mo ho bibi kakra na woni ba bia mo wa wo betumi ana sa amina mpo no papa etie ni sisi a
wɔn betumi afrɛ 02039333582 production line no 020393358 and now 055-260-1529 055-260-1529 wofrɛ yɛ ne a na waboa yɛ mmiɛnsa ka amina ɛne agya kramo na yɛne wɔn mo ɛde nkɔmmɔ na montam tete yɛ no me awadeɛ no mahunu sɛ gu koraa nya amammerɛ kwan so sɛdeɛ wangrafo egu awadeɛ no saa no ma wareɛ no yɛ efie hɔ no a wosesa Mohammed nneɛma de kɔtoa no ma efie hɔ wɔn yɛ betu wo firi sɛ fie ɛna me kyerɛ sɛ ɔno ka kyerɛ okunu sɛ kasa gu ɔno ka kyerɛ okunu sɛ me meti fie hɔ ba adwaman ɛno de obi so ɔkasa kyerɛ na obi antu wɔn ne tu bɛrima no kyerɛ sɛ bɛrima no na sesa wo nneɛma tu gu yɛ ana wo na wo fa wo nneɛma kɔ bɛrima no sɛ sɛ meti fie hɔ ba adwaman deɛ a ɛndeɛ mintu ɛna me sista kora ka sɛ deɛ nsɛm sie kɔ no mintu mfiri fie hɔ na mfa bɛrima no fie nyɛ dɛn ɛma no ɛyɛ bɛrima no fie anaa wo ne bɛrima no fie ɛti nyɛ bɛrima no fie ɛti so ɔka sɛ tu firi fie hɔ na ɛne bɛrima no tu firi bɛrima no fie a wo sista wanyɛ ne yie ɛyɛ wo ne bɛrima no ɛyɛ efie no ɛdɛmu a ɛhyɛ mu dodoɔ sɛn dampɔ baako pɛ o ti sɛ dampɔ baako wɔn dampɔ baako sɛ na ɔmo te baabi na ho kyerɛ na ɔmo bɛsi wei nti ewo mo kora na ɔtɔ nkyɛnse gu ɔba abɛsi no ɛna me maame bɛ yale yɛ me maame yale na ɔtɔ nkyɛnse ne sa yadeɛ ɛborobo sɛ na yɛ maame wu yɛ maame wu yɛ a na ɔnso so yadeɛ no sa so ɔno so ma ɔno so de bɛ wu yɛ enti yɛ wo enti prato no yɛ no kwala ne dia ɛyɛ wo ma dia kunu ɛna abrɛ ɛna wote wo fie bɛrima no na atuo ɛna wakɔtena ɔba afoforo so sɛ wonni wo ho sɛ wo ntwe mpena wo bɛfiri hɔ akɔtena wo mpena ne nkyɛn anaasɛ wotena fie hɔ a ɛyɛ mama mene tie so ɔba bɛfa ne kuna kyinti biribi bɛyɛ wo a ɛyɛ wo ne bɛrima no fie bɛrima no mɛtu wo a ne sɛ wotu ɛne ɛkɔ no ma sesa wo nneɛma nto mu wo ma kwan ma ba afoforo abɛtena wo fie ɛna sɛ sɛ wo ma ho kwan ɛna ba afoforo abɛgye fie baako na kɛntɛn soɔ wɔn na ma ho kwan bɛrima mpamo wo sista se sɔre fi bɛrima ne fie a bɛrima ne deɛ me na me nua no wɔpam wɔ baa no wɔpam ne sa sɛ wɔn sesa ne nneɛma fie hɔ na ɛmɛ sesa wo pa no wa bɛsa wɔ kakra na ɔbaa no so yɛ mistake tena fie hɔ because wo ne wɔ ma wo ne wɔ ma ɔtumi na ku ana no wɔyɛ saa type no ma bo mɛtwe so se ka me blaka wo hu no sa wɔka so me yɛ titia paa o wɔn na di ma chi so wo na wo titia na yɛ obia nwanwa sɛ mene ne tena yɛ kora firi adeɛ akoma da mahu bi da ɛne bi a wo sign ti na bi a wokɔfa saa ba dabi ma sɛ ba akokora na mfa ho nka me no me na de ma na no pa wi ne nwumere sɛ bi o si pa ni bia menya da o me ya ba ne ma no kora bra kora wɔde wɔn ma me ma mi sɛ me kwasi ne gya kora na dɔ no na dɔ no yɛ bɛba ho ne ba bra do ne se bia na o se sign enti na ma ne konya interest e wo ba afoforo mu woni ne trafie se asa wo ko hu me na akɔfa no so me ne trafie asa na o ko hu me na wa hwɛ sɛ me ba panyira du 24 years die sache we be ya tena o ye che kla adem na ba later ya na ko fa sa oba no na say ya ba later o for oba na se be 2-3 years mu no di wu ye ofa amina no 3 years and what the wu ye no akasa du no no ye be ye fie no na ye no kra enti na wo so oboa wo kuru no wo ho na wo koje wa de ne ye amina de free wo sa bre na wo kuru be ka che o say opa no ma opa di mi so 87.9 Kumasi ebra obeka cho se emina de adura ye ne sai bra fie no enye na nia no no one na wo na one na wo baako no baako pa na no one na wo Akoma una betumi aka we because so be me kware ba enkumafo ka ho bi enti no mama bi sa oye emina ho ade ba cha wanye no ho ade o mo twempena keke empena ene wo de efiri mu no ɔno ne twempra ɛna ɔde wanyane ho ade wo na ɔyɛ ho ade ba de mpra no kran so ɔsan ne wɔ baako nti ba agapade akyemu a ɔno wɔ ne kyɛfa
ɛna yɛ maame nso ɛma no ɛwɔ mo kyɛfa yɛbɛhwɛ aban mmerɛ mu sɛ yɛ maame fira awadeɛ n'aseɛ no wɔno wɔ kyɛfa na ne mma no ɛna ɛwɔ kyɛfa because ɔno deɛ ɔka so nwade bie mu kɔɛ na bɛrima no kɔfa aba foforɔ wɔne na wanyɛ no ho adeɛ ɔno na wɔyi akwadaa no wɔ ne kyɛfa ɛwɔ agyapadeɛ nim ɛna n'ama ɛnso wɔ ɔmo kyɛfa ɛwɔ agyapadeɛ no mu na ɛdan no akɔyɛ dankora baako pɛ one room ɛno ho asɛm ne yɛka ne seesei no ɛyɛ maame anaasɛ wo ma ɛnya asase baako mmienu bi asi ɛdan wɔ so wɔ mo hɔ na okay enti ɛdan kora no ɛna eminagye abɔ so ɛnu nti na mo ani abere ana setena amina ɛne nkora ne te ɛwɔ fie hɔ no ɛna mo ani nye ho a mo de aba me pese mi no esi dia me pese me kyerɛ sɛ ɛdan nankasa nkasa wagye abɔ so kola no ba no ba ko nya ba bi na wo de wo ma ba begum sɛ wɔno no wo ma brɛ kola na wo ma so mu nso esi wo so wo ba ketekete we ne dan ne dia wo so wo da si wo kwa wo da si kwa a wo sate fie hɔ a wo san wade enti no eno de yentimi ma so akɔfa mpera wo twempena enti wo gyai ɛdan ne si hɔ no akɔhyɛ ne mpera ne kakra na akɔla abaya no so ne nam saa de dan krofuo fi a na dan si hɔ kwa ɛna yɛ so no akɔla no akɔla no sɛ yɛ kyɛ bibia ne de wom yɛ kyɛ bibia akɔla ne de wom na mmom amina ne ntimi fa pɛ empera japade no ma akɔla no saa ɛna mo se wo dwi asase no ɔne nkora no dwi asase no anua ne bi ne asase fon tɔn yɛ ɛna asase wɔn tɔn yɛ ho sika 8 million no ɔno gye wa ma nkora no nti yɛ sɛ wɔn deɛ ne dan no kora no wɔn tɛm anka wɔn fa 8 million no nkɔpɛ dan na nka wɔn tu nkɔtɛm sɛ de bɛyɛ asomdwie wɔn ne nkora ne ntena fie baako a asomdwie ma bɛrima no yɛ nsamanseɛ like ɔyɛ wo bi ɛde to wɔfa na gyapadeɛ no ɛho wanya ma wɔnyɛ deɛ wɔanyɛ hwee baasa koko asase deɛ wɔde ma wɔn yɛ sɛ wɔn nyɛ no wɔn anyɛ ɛna wɔde wofiri mu ɛna wɔde efiri mu bɛrima no ewu yɛ na ukuru ne wu yɛ ɛyɛ no ukobi kobi kuro mu ani yɛ nti ukobi na ɔyare yɛ no wote ukɔhwɛ no ana woboa no wɔni hwɛ mu kakra kasa gu ma me mekura mpom ne mba me ba be ma ba ko yinisa ekura mpom me ne yinisa kura ko ba bi kura mokɔ baabi kɔyɛ den na bɛrima a woso nwa ne bi mu no wokɔfa akyirɛ wo sa mina na ɛku na wopɛ ma nso mpa menene wɔ mantiri asa na ɛha me nti menene sakora kwa ɛfa akyire na kyɛ sɛ ɔdɔ no wɔ hɔ na mɛboa sɛ agya nkwara ne nti na meboa sɛ nyankopɔn bɛgye ne nkwa ayɛ dɛn asi hɔ ɛhɛn watuma hwɛ ne ma no mo ba pani no wo se wɔ 24 years yo chat mo last born crowd say mo ono e wɔ 12 years okosku anasa de na yes say mpache say ne so aba ko oh okay ni nua be ma ni nua aba be fa no ekose sɛdeɛ akuma esidi na kuma dadachi ɛde ne ba yɛ kyɛ sɛ na one na ente bɔne ɛna na so na ontriti wo nua ba ma no bɔne bɛboa kasa gu fidie ne ma me pacho omo tira de me hunu bɔne bia omo ayɛ naja awade mu ntokwa de me ni hɔ ayɛ de ne kasa kakra de bɛbam ɛso omo ntokwa sa se bia ba me na metima na yɛ nkasa de ma hunu bi da okay enti say amina ɛna yɛbɛnya no na amina so akyekye mu wose o maame edo beware Mohammed na wusa edian na ofa mu kakra ewo no nsem a wobetumi aka bie de metumi aka ne se na ase ade ba ko ne se abra me ne papa ne maame na ate no no kwasem no se ne kwa na minim se eyem papa no eye aware nsem ya sorry ye the land no me ne papa ene mi ya mo aduma ye ana papa no de ko je land no first day ko land no so me ne papa ne ko ye ene do land no so na ho fu pa ene do ye koko ase do ne sesa ne soa ene obi ko timi to ba na se ya do a
ne ka say bia me ne menua to di matin ne papa ne do ya wunyini ye ma kwan si ye ne yem hwehwe yen because of say adonti ti ya bread and time so na me so no menwini kenti akra e fieti mi ya den me na menwini kenti na ma yi dia mama me da aduane na papa di ti ha ka sa ne namu ana waje land no ye den e wie ye to je land ne wie no na ka se ye be bo sisi ye den e wo na ye den ti koko kakra hwe so kakra o ti a me kakra to ba bi kakra sa ene etimi ye den e pejai ti dan ne kura no na papa ne maame ne ye nyina adwen mu no ne ye si 2 rooms ti ye started dan ne dey so bo fam na papa na me nyina ho ne ye o ka dem ye si dan ne we du land na papa ni hu se dan no ne dan na ye si no sempo na aduru me ne mo fa maame ne wo fa bi e wo ho ono ne ye kɔ ne kwasesa blocks e dey andam ko school ti me pon ya na me di medika ba ma be som ni aye sana han ta sa na ma papa ne nan eno kwa ka na nye ize nti ko na ma yesi ba ko nti bi na yesi ya le nti ska na badan ba ko ska nya den e hye e so a hunua nye ize kwa wa me ma me den tam kwa young boy pieces eni ahode bia ye so cement man bi e ho e kwan ho e je bi e fenje bi e ho papa to cement gu ho ye so ye da konzongo people pa e cement ko to si ase me da wa asa metumi asole ana kan dan etumi wie ye and that do kwet be bodan so no me ameti ye me kente a me nwene ye sika ana me fo ka ko nya he ko to na do box ye de buy na de bodan so enti akakasa nyina ba wie ye no me de ye na minim se me papa ene papa no me de ene de nyina no mahu se nya papa no de but se ye ka se ye kan ma fans papa ko be ko papa kra na wo me no wuye kra na nya me ya se papa we no wuye ti me wa se me de ma me tu a me fi o me tu fi o da ma me ni ti ma mi tu fifie ho na me na so ti fie ho me na me ye aduane papa di okọ koda ma yini ho na wa ba na me ti fie ho na me ye aduane enti minim de si ye da kro me ho sa ma ye aduane awie ye ba be didi ti e be didi no ana me ye se da bi me ko torrent aba magu papa de so ma na awie a7 na awie me ko aba na me ba me ni nuam so abede abetu inside my car automatic ase afi me ko private ba yam pa se adentina me ma kata dwene so esi wa ko private abla me nuam me den eto me so me di kan 7 na den awie ni nyina ni papa sa de ani me nyim nyama nkwanya enya papa no e me ya because na me te da se enya papa no endam so no na ma ss foforo nti o ka asem no me twen ho a na ko to afi no ma ss foforo wo hu na mi na no wo hu mi na no wo mi na afi ko na mi na ko atimi ba fie ho ko ti o ka asem no me de me ka se me gidi o mi mu a na me bo because na bi me ma metna no papa na nya sign bi ma hu se enya papa no da mi ni da na bi asem da no odin ti na ma me adam fu bi wo ho fa na dwa fra na ko tu na nim se ni se na papa ya den aka na me de minim ti o musa ma me se papa we it wona obusa ma me na ma ka chen se enya papa ni papa no na wade mbe ware na wade ma kasa kasa yi na ma we cry den apie na no kra onim so papa ni betumi aden betumi akasa enti so na no kra no na ha me ti one day me koda I feel na mo ka no be na ye fe kokoo no feel na mo de mai no na me da afi me koda no pa me bo metumi hyede na me hyede mo pa me da so na pa me mpie isa nimre me koda na ma fie ma mpie da day no ebo 6 o'clock nimre na me pie se me ba afi ba na me shemi na ba ko se e papa yuni mo to ba bonten kenta ma se me de adwa nyina wa gini ma nya to agu anya na nia obi na di bibia ye no timi na ma me ko ma no di kan fa ma me wo na wo se o papa yuni mo to ba bonten ti enti me wan se me step wo kra bi ti man ko na me ba me ma me ho enti brede asase no eso bantia nipa soa ye so banti kwan enye easy mame enye easy so se mo bre wo ho ya bre ka bre pa ya bre ye kwai Akoma ya bre ye ko ja me mame etimi ko buja nya beton kwai eje na abubu kwai mu ho ye ko na atwe ye me ne ye no eni ano den me abra me nua ne ba bi na me offense na me wo ba bi nya case kakra bi ho nti me san kwa ade mra ho ko si oba 2 months bi nti me kwa mo nua nti ne dan time so ye no a mo tu no na ye den pa dan no so number 1 amina dan wonnam ade ba kwa na ha bi no wonnam ugura dan mo ho ka se ni pa dan we mu a ase bi abo ne be dan me ka wona aburo obi na dan ni mo
enti wa kan sa na muni an ne kwoto zo go me ana asem no ase me nya agya bantim fa won sesem bebre enti muni an ye san ka say oh ese no ma no ma me so tim fe wura ntim ba be di atema no papa anya ize o boko ba na muni ni ho timi kasa rough ana so ya medwuma ne ye ti ma me timi di atema sa na ya wura na me wura akoma ntimi mi ma no kan word na me ko de fe ko ma me ni ko sha bontia ntimi ntia me no sin trase because of nsama ne dan na timi ntimi no kanti ana muni an sa ne fom nya de ko gu ho ti anwumre me ko da ye ma me na me da ho me ni ne da ye ma me na me da ho sikindi ma me na me da ho afei mai bi aja se edu on na me ne no na me ne te me ko me tuma kwa dem la kwa ma me kwa bi a me kwa me ko hwe na nim sei ho na me te ara we ko to aja so de nim sei on kan je me say asem no me nim hu film 87.9 me nya papa ba na ono so o de manum ena ba ensia na ba ware na in fact na bufu ensia ene manu ensia no emu dia na bebre te se de wo bre ye no wo so wo ma me de wo de ne kwa ware no anya sei wo do be kwa ware no anya sei wo twa no for kra na wo de ye bi sa bibi a wo hu no wo de ne wo na de ba wo de ne kwa ware no anya sei no 5 efienum ena muja ya wade no so no wo ma me sesa ne ne makwa ne wanya sen ma me sesa ne makwa na mo 26 years nti 21 years ena woni wo mo tena ye bre ya no no be ka cho se wo wodie ni muti paka oni ma ne ko enti ho no de yen ekọ nya hini se ya yini nye ma den atu agbabonten obi anso yini nye ma nya den antu agbabonten ti ekọ ye na mo se sa adi asem no we ya busi asem enti enko fie na enko siesie asem no enti asase na me kana asase si asase na ho se si yi no asase fa ba bi ho no makoto asase no amina na to asase na fani bi adi makoto asase na bra asase no wo unim ho hwe asase se ma me moje wo mina no o papa tena mu yetu nsa manini na se manini yetu nsa papa tena mu bi eje sika aka de ma abejafo o ji 87.9 kuma baba pan so di apana ti a ne wo ye do wo ye enya no ma apart from anwia no mko yi no o ji sika wase ato asase wase ya ji da wase ato asase bi mo se sika no ma ji mu half woni papa ne woni asase wura no e wo faase enwie na e wo afom nyina ma pai ni nyina enti ba man we ware foforo sorry when the man giant no wa ukofa unwari bi o jaji o ko ba me matrai me jaye ne de me fa be ma ho ne trai e ba ti de me jaye say the wu jaye enti ya japade me say wu dan che yo nka me ka ayo ma no me ka mo kra enti ayo ma no okay enti ye bere ye be hie me na ye ne be di de wase ye bia no ye be ye sesei no wani be ma no wanya no wade ono ne wo baba ko nti ono so ejapade no mu chefa ye be hwese ne die no ene asase no waton adie no ana one room no ye be hwe ena o ma no nso mienu esi dan kakra won asase ne so obi esi ne dan okay and also ye be hwe dia mu pe bi dia ma ne sese ne wanya fiese because ye won fie bi o hwa papa ejapade kra no em say won ka ho because eduru ba bi a wo kọ na akọ bo bra wanyini aso wadwebo ti unko pro papa eje papa e a de oba ye ka no pre ni nyina no ye behwe ye hwe ni nyina ka ho bi na ye de no kra to ba bi enti ba me ye be hwehwem na ye hunu de betumi aye de abo ama no obi anya ne de na asomdwe mrafie e wo sa me na tu obitu why okay Akoma 87.9 FM tu betumi edo text messages no aba mami efia wade na se de wositie no anya bia no amina wo chefa ejapade nim woni chefa mami ne ma no e wo chefa e wo ejapade nim anase wo mo eni chefa yenti amina sam de na so obedi nkan ede o messages aba na makenkan ede amount yenya me na wo fie ha ye ne bedi nkomo ne hu ne kure wo mu na sabre de se me kan yo me da doctor doc be kan na me kan say doctor de we no ye ni aye dia because wo hwe edro bi na wo hwe se de si bodi ni se de edro ne kwa ye kan award a se ye kosi age award o timi se wo da ni problem ya mo nkro mo ho to sa de no waje bi eni si ade ma de abra mi no doctor mamenti an pansa na mami so kakra satifo ma je ma de mi amedro ma je ma de se award no yakoje aba that's right ni na mi si ade bebe fie oh me do de kura ba because obi a
wo na aduro ho dawuro ewo Akoma mu nsem dwumadie so se kobasi yaji award a menya ka kire wo msa award ne yebeje sa PWAC award me ka kire se papa ofre me phone so ka na me say ha ho PWAC yebeje Grow Fine award me ka kire se mane how 2 times yeje award no that's right and na akwantuo so me ka kire doctor say doc yebeje yedi aba this is what trust yaba bibia ba kama bibia ba prophet we are papa we are so for so be di ma go say ye be den yame ase ye be den yame ase nti ye be tonwum kitwa bi ya me so azie ne makobido azie ne mpa cho be ana me so makobida ho asidani na yewudi Jesus makuchamni mabankesini wo yebe yawa yedaso Jesus utanti mami maidani na yewudi Jesus Makuchemni mabankesini so obi kwa ko you no so dem yes when you enter make us ya tun anyom aye tuntun nyame woni edo woni nyedo asidani na yewuti Jesus yebekanda wayashraman Jesus yebebo wudi oburadata makocheni maban kesini wo yes mama na eneno kra no ezie for won dada but ya na sometimes nye baby na ne ba I was me pass no me fi sing by mu I said no try me say and di na ya chairman now so come tum me say you won fa me sing by we that guy Akos ye beda mase onuafo ye beda mase na ya daga na man nyina se ni mu ahemfo ni mu MP ni mu cheze ministers in fact akwantofo ye ba Ghana enche bebre emfie nsia de mfanse 2016 ena ye si mu but nyankopon de ye ba se kakai na ya kire Ghana fo se ye ka kokko adu de bia me ka asim wo ha so bi o 30 me ka se mu bia me ta ke wo afaduro na ye kokko aduro ho afado onuma obeja wana dise bizi kopensu onwunu kopensa doko no ene nye kokko aduro akwantofo abidufo ye Ghana nyina hyiaye ye fe gat farm abido ka mu ko nyina na hyiaye na se dabi ya ye ndoso yemu we bi nsida ye first in history no ye pe kokko aduro anu we hye anu nam e Ghana ha import bi sia ye betuma recommend ya maze no kokko aduro ye na number 1 na mpanfo tena se obi amefa forms na ya nsi akan no na de bia meka bidon kan wu kwa ye Ghana no se bidon fo ye do Ghana no aye din wo data so kra ye nim ye no we are about 46,000 ye dosun papa nipa be ye pem aduanan na akire de ye nipa ketwa na ye doso mu a kwantofo ye di akwani aba modo timi ye dan o yare ben na ss ye duro no apart from say ese kokko yare a kwasi bo yin fa na pass na hemorrhoid no etimi sansa ete efi nipa ni so cataract obi ogra koma etimi boa nipa no obi a sebi kakra bi na ni tipai no ana bi na kokko bumpia bonten ana na tungoma pia na okota wate breeding pass moja be fi sebi ni toa obi kokko tete no ade be chim bi na tie na ya du etimi yes anwade nsanche nipa fo so wow nti dia bo chim dia example Yankopon adom ye connect aduro mienu se monyi we die ye pe living testimony yeze bia ye kwana ma se obi yare na stories bebre mpanfo hwe mu no se no aduro ne mo kan na nokore ndi akwantuofo yi firi na ko de Ghana ha opa bibiduro anu odin anu nam na ye kokko ado ye pass aduro a ye akwantuo ko mixture
mo no obia mum hye ndi upe kokwa do anu ode utim faduro bia ntoto akwantu ko Mr. ho samre o 2 years e wo mu idie ya fa ba bi agi ba bi aboso ndi man tre ba bi e mo ho safo hene na me na maduro ye wo na waduro ye yesi akan na wo hen wo su die enya adwuma ko bi na makotu esika mo se mo nyina mo abaso da bi abibiduro fo ko na ankasa ndi aduro bi a wati die wo ko do Ghana ha bi asankofo nyina kwa kansie no bi but ye gigina mu se akwantuofo mo na mo kokwa aduro no the best ndi mo magi award no ndi na ye ba ya ye di award no be kire Ghana fo nyina enwa ne kitami ye magana fo nyina hu se ye kokwa aduro akwantuo ko Mr. no na ena huradi kan kokwa aduro wo Ghana nyina mu ndi wutie mi na kokwa hawa enji wo achinye o ma me papa da bia me kase niam edi kokwa aduro ye aduane ye di ya but wuni hunim dia na wuni se na me amini voice ye to nwum no me ye dia mini but ye ba ya semu dia oh nyankopon adom ye number 1 ero ndi obi a wona adom achede ndi maso yare kokwa tete ha wa kope akwantuo ko Mr. ma me fa me number no to dwa me number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and 0241 29 66 22 your number no ofra your clinic so ya hodo mako enna e wo man Ghana mu ana ya duro we nyese se na ya yie pia bontin o e wo drugstore herbal shop pharmacy bia mo yo kwa wo se pa kwantuo ko Mr. ya yie duro bia mo manye wo se pa kwantuo na ye se wo we dia se no da bi obwa yempanimfu agi atum enya kwantuo ko Mr. na waje no ja bedi udwuma kama na mese se kokko no nso na agu wa mankofa wantement bia da bia mekam se kokko yare moja mu yare ndi ukofa wantement gi ekwa ebesen aba oto mo na yekotwa ebesen aba bio enti pa kwantuo ko Mr. wo no maduro na kokko enso na egu wu na mane ni nyina besen ayira bi ku ebe pie mo ni nyina besen ahye na wa ye free bi ku ado nsa kan ya na atiato nsem wo say yes aduro no papa e wo ho enye ne me de ointment ya kan fa kodwitwi ekwa na asen abada bi nya bia enti ba bi bia wo bia me kan fo mo Ghana ha de me mobile bi na meje ba bi a wo bia ayi Fred me den heba bi say why anya kwantu heba me say kwantu ko me say ya aduro ne de miensa no nyina atiapo ndi nyempanfo hu say Ghana fo ehia ho ayare sapa na yare komanya ma Ghana fo no ndi ba bibia wo bia me kanfo akwantu ko Mr. Eddie Amount se kona kotobi na fadi udwuma na me nka yare bia ho asem sanse me ya award no ebe kire Ghana fo se obi ebo se ye kan no abamu ndi nyame nshi obi bia se nne oji bra wona ye di nkomo nyame nka ho da se nne ebe se ahia bia mu ampa ye da se papa me nua ba bi kakra be so na wakani nyina wi ayi mi ko bi ni manka bidie ti wakani nyina no kwa no waka bi no okay nti nyame ya to mu adase me ye ma ye nyina ye ho trinkwa amen aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie no eno waso eguso da wutie awie ma me ka fo ni what scientific clinic and diagnostic services and from our Dr. Nimo asem and awie meka ede echewe na doctor de medini ho adanse a na midi adanse pa mi pegya mi mu na makunkon na kyese medini ho adanse na maka kye wo ba ana bema enei awo ho ayeden ede ama wo awafo ya ho awo ho ayeden ede ama mo no se mamo fama ni nkyere bebia se modi mo animpo akyere bebi na awie yi amoamo ya moni da so nyina sa musi sese de hu na mehu se me oban mi yeboni na mia na mehu se be me yekra wa wo de awo me hu bi da eni da so no ensa esa se winya enko ni what scientific clinic and diagnostic services bamodia baby awo bia brochina mu na wo anapokra se regions ni mu bia na wa jimidi esa se minim obia na opeyefunu awo ba na enipa edi ne ho few na bemu nyina abuo minim nipa no na je se kra de de na yeko doctor ni what ho no ni mo ho ni what no said ne make us actually we enipa no esre enu nti meka na minim ni ameka
emfa ho nsie emfere wokwa ene wukunu oyire enko na obeboa mo pa ovarian cyst fibroid anasa vagina tightening anampo be mo de boss so an wahwe agulo sperm count be ma obema sori nyina so wo pese wo be ma no mo eyedro liver kidney enumu nka hepatitis A B kwesisi cancer diabetes stroke hypertension typhoid ulcer eni yade echi yade sisi yade ben ena chese doctor nimo entumi enhwe dietary advices ni no de ma ya bompa ye de amamo ye diagnose mo ansan ya ma wadure se kokonom na ye lab services scan services bibia bi ye she doctor jinidi na eko me makasa jinidi no jinidi ni titru obi a opa wo jinidi neko na no nisa sedi etie bia no osu benya yefunu ade a wokuma se atonsu mo na akogya nhye woni adanse rura bank na ehwe ni mo fred doctor ni mo sesia and celebrate it was 0244 08 7687 0244 08 7687 and 0279 08 7687 0279 08 7687 nani Dr. Dimo ni wa scientific clinic eni enkomo na naire memwa ha yeah na mami evangelist memwa ha wi evangelist ya ko 87.9 Kumasi mama ACP Mary afenyi na me adom ne first born and then I would okay you aba Harriet Obey our Wesley Cathedral mama so chia na mrepe mo be frem na ono wadi nkomo okay and a birthday for birthday the first born is beautiful amen na oma wudenya wuda papa mano the tosu me nu Susie ifri Ella ho Ella ai Susie ono su di ni birthday ko Ella ho okay and on the man all right na oteta da ho Akoma papa mama o yesu di mo amen. Well, say hi. I'm Cynthia watching you live. From Chifu Himai. Okay. Chifu Himai. Mommy, to say, and maybe I will see. If you want Japadi, a Japadi, to a bar, what I need a Japadi. She said, "Be plow my father." Now. Yes, will be why and can chase as somebody, but me decided meaning to. Yaka, what is the woman what you won't talk? None of our dollars, some no one talk. So we ba worry, I won't call them. Ukophobia, the Kawa, Timaka soon, Yensia. What are your private guy? That be a comment out of us. Then the panel so what to me? And then I will up am yire fifi ti wakobo dwaman anya kra na hu yo ba no na ka kire de say we panyina akobo dwaman so pe ho ahye no agye adi emma bi se wo mu draw se foforo ya no ma gina say 87.9 Kumasi no ba ni na bo brem febre be nyina wa fo achi afi wawu asa onu ni suba wa tim no enu ti no ba woro de am obi na amina yebesrew ba bia wo hye bia no aha de awuntimi nsie yebesrew edan no enye wo dia emra wo man no mu kire se wo ba no ene sese wo nya chefa e wo dan no mu bie na wo mu adan no mu dia de sankola num ne de o tumi pamo mu frifie ho dabi o tumi pamo mu frifie na chese the shame price was say obedidi wo fie ho na what to 87 what do just what them practicing na betwea abi na edan no mo ntemo no so wontrem o ma wontrem abro abro na nipa bia wo ya bofo bia no abro bebo so wo ya bofo a se wodi mu a mesre obra fom na minim se de papa no so ta na chi ne papa no ta na chi na dan no wontimi fa nya hwe kusie ni du apoma na poma no kwa untumi nton untumi nya nuhu anya wo dia wo ba no pie ba ko pe abanmra bukura no pie ba ko pe ena wo ho se be yama akola no
pie ba ko pe di aka no wo so ne ma mi jai ya omo jai ye oni ni jai ye na busua ka so ma jai fine ti ma me de abusua mbem ono ne se wa bo adwaman ni transa setena no na yo mutu ma mi fo say ene on sesa ne ne ma on twene ho because on said them say on tu wo wangra fa na mere mu no o ma nya ya wade o ma nya enti emra mu ho emra wo ho ekura na ma me no chefa wo because one na abre abokoko pa abji aso aniema emanuma se wo ko tu mani bi pa wo yenkuro nketo ani bi pa wo mu ni wo nu mu kuru no akwaji kokko hweso me se ba ku bi a wo da ko mo no fa de ma 87.9 kuma se wo ko na ko tu manu kuru kutu duma bi ye nu mu mu hona easy na be ma wunya sika na tu ni jimi ya ko ka mo se enipa no ya wo na obi ba wo de na ko te hasua e kire onse wo ba bi a wo se onse wo kire nwie enipa so wu na wachi enjoa umu papa wo waso mo nyo wasama do onti e be sra mi na ne papa okay no a ne papa danfo no so aye frɛ no a wono toto ayampe ase ne papa e frɛ ne kramo e ja kramo ye be sra o kramo fo mo nye sa mo fa no korɛ ento de da emra wo ho ye ne be fa mra kwan so maame no ne sam ne man sa be kire japade no empra ba no wo ye empra ba munim se wo ye kafiri munim pa edi kafiri ye woni ejapade bia wo according to Islam Quran woni hwe wo wo ye empra ba wo ye kafiri we ye mra munti so am me ka se ka wo sum mu no Quran no ni pasa ne so no na afede emra mu di akola no wo hye ise papa no moja papa na wo no akwo na bakora na papa bi na ka bi kire ne ba o se mo de mo me aye mu ntime ha mo papa o chere ja pa de onu obi kwa wo obema ni pakoro dan wo ayi ne yireke to anu fie wo ne mpra ba no wo ne be hye yireke to anu fie Akoma efe 87.9 edi onu se ne papa so nti e be sere ja kra mu tuba no fo papa ne mra wo man ni mu ontumi mfa nya ne dia o tun ko je mra beje dan mama mi ene ne ba okay that's say also Maa Akos, you guys are doing a great work for Mother Ghana. Love you all from Tricia nyame ensha papa Tricia e wo message awodi aba no na ye rabi nso se ene eye na woda okay me pacho o question na wodi aba no mintumi enya no emfa mawo Auntie Yanko, good afternoon. I'm watching you live from Sochium, Accra. And please, today is my birthday. Amen. Mama, Obia, wo sre, o yonko, so no, sin Adam for no. O sre ne se, or no, 10 gram of aqua bear material, and now, o sre na manaye, Japadiano, na wo. Waba be shawa fa japade na sana me hu no because une be ma wo enkransia be ma no menye sure say na ohwe nkra because ebia osuban bi ntino de wo komi de na just na osuban ne nhye da anye papa ye nyante na no asem oba de ye kan de na just sana 87.9 ana mama mebo na just sana ate enti se papa ne ti krom ho ana ade nsia na beje obi kuno no ne na wo num o se ono so ma wo nan eno abeja ware na boso na wo se kokeka ne ho nsem aba abehye ho na nsem mama ya na se wadamfo no no ka asem a be ma ne beje adi free se wadamfo no no se kwaye se bia be ma na no wakote no ba bia kan hye dan hardwin dan se wakote no wadamfo ano eno nti na bia be ma ne gidi ye no eso se eche na be ma ne behu se e bia enya no kra no se nko se ekoba mama eya me de bia me ka se me minim se nkremo amamre no so Akoma efe 87.9 kuma no ontete no ene yese ya no kra wo so oba ne te ase ansa o kan ne minji ni so oba wo so ote ase wo so no ukra enai dada enti wo ko fa go fo obi kra go fa ba ko ana mienu nko obete wase no akofa de pre kunsia ena ono oba no so wasa so battalions ni nya be ku fie ho ena ono wankasa wo be ma no nka mbeka se ne fiada wo be ma no ma no wato o machine na me mama minim de ntia na se de ejapade eba ha nyina ya dan kro ba ako dan kro na ye ko hui na minim se bia
efie mu a na ba ko de ma me ye be che 87.9 but ni na mu no ma me na ye ne bre so eyi no no enti e wo se wo ma ne bi na wo mpra ne mom na ya anya ho ade no wo ba be jeja pade ama no no ye no ho ade ma ne betena aware ase no what no ne ma twem me ekuma nya mi hira no se ode no kre to ba bia no kre da fi se wa hu se ababa we maami onya baba wa maami wa bre we hu se de we si abre o ma obi mfra bonten befa enti emi na we de ye srew bra ne nyina ye ntena se na de ho no de wo se eye oba ne dia no enye oba ne dia ne emfama no na omo so omo bebre no omo bedi omo bre so eje na omo fe ni bre 87.9 se ja pade no san kwatwempna eno ti na mema bi ho no ma omo ware na omo bewu a o so omo ye ja pade ne se wo be ware dia o metena fie ho mi wu na wo ware a no watu na fie na be ye ma ne dia ana me bosesa na omo ye no na wo kwatwempna no ase eja dan no ho no na wo man kra ne da nipa bone sem sa ada na mi na wo no papa mo yesa mama omo mra ne ntena se ne nsese na asomdwe okay omo mra ne ntena se ne nsese na asomdwe mra Faith's bamboo toilet roll ene ya kan fodi amamo na wi Faith's for se bomodi anabra na empempro ya ye no empempro ne dia ye sa toilet roll ya kamanti na color no brown na Faith's bamboo toilet roll na kasa no soft smooth and afa absorb pa na udi shw sinum kra no a enya advisable there but udi shem kra na enya dia echoki ewo mu enti enese wo padwuma bi na wonso watumi aye ne kama dia na eno ane Faith's bamboo toilet roll no akoto bi no akoton eno na wo benya dwapa enti ma na motiwa ena ye kunu no hwe na enya adwuma mesra monko na monko Faith's bamboo toilet roll no na monso monkoton na mobenya faso de ahwem ho ene mabusua no ebe na be ma no so watumi a respecto efiefie mu ne sore ni nwekwa wudo nyina mu no no ya Faith's bamboo toilet roll toilet roll mi yusio na kama papa se we use bia wo so be hu se kama pa enkran ena ye no fre 030 2224 030 2224 and 0550 000 0550 000 990 Dr. Mafo Fertility Able Center awo fie ne ho Dr. Mafo na efrefre wa wiai wase awo na wo pa bomodi anebra na yebema wa wo kama chese awo nwan yede ede ma Mr. Dr. Mafo efro enuti ensan bre tutumrika ma na mo tontwentwe wona yase fo wani kire Dr. Mafo Fertility Able Center said ni din ne honam sitie no wo so kwa benya wo ba no ene ntumi enante ana Dr. Mafo efre wo no Dr. se bomodi ana ebra na also oba no ntimi nante na ne waka fom no obenya nan ye gina so nante atumrika edi agora kosku aba ema akora na ni agina brabom mo ba tan no so onso wani age na fewdie bebrebe wa wo ba fan ni ade ne nyina no hye mpusikat mi a na tanfo ani awu kuma si aton susira so ati ebisa ba se ehwa na Dr. Mafo ewo na friend se wo 0244 411099 0244 411099 benya be ma mo ahwe ma me meje so na pom te say nyankopon adom bibia boko na so ya me adom me wade fire remwe Piwak Natural Health enti ena me waha na me waha Piwak Natural Health na me come for 3p garlic mixture ene de amount menim se akoma dwumade ema no dodo na tie enti no ombeboa ama yetu ye mema no efo se ye krunom ye nua mema nom na kwan bia me ba be bobo so ene ne me bia me ba be dan ne di no o ma hye nso na o ma hwe ne yie Mamenka prostate ho asem ennefiada awie esan say ko weekend na be ma bia lazy ni boot ubisa na de ode kwa akoya wo se an me de ko face weekend no na me pacho u face weekend na wo prostate ho atochema eya na eya asem na prostate ne kra na ene ne de ben me pacho se eba be ma wa wo mu a u prostate na edi mu akotene pa akoye majuwa bi ana se mamenfa tutu tennis ball a wo ojunso twa na se eno ne boa ema eye nsu a ekoba ho a ema ne nyinsen no eboa na afei na prepare na say a produce enti ne so prostate ne hoto echima eya na eha adwen pa prostate no akwanya miensa ene wo ho a ne tumatie no eba ne edikan ye friend prostate enlargement eno no unyini no na prostate no so ye kese na enyini
ɛna afei yɛfrɛ baako nso inflammation of prostate no ɛno deɛ ɛnyɛ wo nyini no a ɛnyi no bi no nanso wei deɛ ɛyɛ yaw mu nti ɛyɛ kɛseɛ no na wo nso wote yaw na ɛno no ɛyɛ ana yɛkɔte ɛwɔ nam ti bɛrima ne wɔba nhyia mudie na afei wakɔte yare bi te sɛ gonorrhea anaasɛ syphilis a wobɛnya ɛyɛ prostate inflammation yi bi ɛna afei prostate cancer ɛno nso deɛ ɛyɛ ana ɛnam abusuam tie bia papa bi ɛna ɛnya bia wowɔ fa bi ɛna ɛnya bia ɛyɛ ana the probability sɛ wo nso bɛnya bi no ɛyɛ high na mmom wobɛtumi nso abɔ ho ban deɛ sɛ wonya prostate enlargement bi anaasɛ inflammation yi a ɛyɛ ana wopɛ sɛ wodwo nso ntɛntɛntɛntɛm ɛno ana ɛkenyan wo nti ebi a wokɔda no wanom nsuo cup baako afei wobɛhu sɛ woda hɔ a no anadwo no wobɛtumi adwo nso bɛyɛ 12 times na kyɛ sɛ cup baako no woanhwɛ yie koraa wadwo nso agu ama wodwo nso deɛ ɛni hɔ koraa ɛdeɛ ebi nso wɔ hɔ a wodwo nso a wohyɛ aseɛ no koraa na ɛyɛ ana ɛden ebi wɔ hɔ a no de ne nsa ɛbɔbɔ ne bɛrima no so a ansa na watumi adwo nso ɔdwo nso no nso wobɛhu sɛ ɔte yaw ɛwom ɛyi yaw no koraa firi hɔ a wadwo nso awie no Johnson nsan na ebi aka ne boxer mu anaasɛ ne trouser mu ɛna afei nso no sɛ wɔne ɔbaa ahyia mu na ɔmo ɛredi mpa mu agorɔ a ne ho ɛresane no ɔte yaw nti wobɛhu sɛ obiara ɛba na n'ani agye a wɔreseresere no na ɔno nko ara no wɔresu anaasɛ ɔrebɔ bena mepaakyɛw sɛ saa nneɛma wei nyinaa no akɔyɛ nsunsuansoɔ bi anaasɛ ayɛ adeɛ bi a adan ne ho adi ɛwɔ wo ho a ɛneɛ na mekamfo 3p garlic mixture ɛde ama wo Mamemfa number yi Emma Wansa na yentu ankomo no so 0248 928824 0248 928824 mepacho wo wanya sa prostate enlargement bi anase inflammation bi no de wo beye nie se wo ye bema anase bambo de wo beye nie Oye bema misre wa eye Ghana for ye tomatoes ya yenya yedua yi mo amunim si yedua ne yie pa yemfa fertilizer enwo wo no enu nti no ema sa tomatoes na hoden ewo mu pa e contain nnuane no bi a ye frɛ ne lycopene udi a etimi bɔ prostate ne ho ban se na be ya enhono anase enye kese watermelon enso ne na aba no e contain zinc eno nso bɔ prostate ne ho ban carrot nso ewo antioxidants ene vitamin ahodo a eno nso timi bɔ prostate ho ban ena afi michingoro de friend beta cola ibi eno nso ye adwuma ni bi pepepe na de twatwa okra wo kan na mema nani agye pa ne se ewo sese wo ye bema wo taidi mpamu agro na ye kasa ya na mema no bebre ani agye ne so na mema no bebre ra ho se on tani mpamu agro sesen omo ba be ha ye nda bi o na so wanye ne san so a onyini na prostate na hono na eye kese ono ano ebeba bedane ohaw ede ama bema na bema ebedane how de mana wa onim se o transfer eko oba so na no na wanhwe ne yi a na ye de catheter ebeto bema mu na ye ba be how ye ba be jojo na nka bema husi ho so na wankasa ukotire bekatre afei de je se yeso mumpo ansa na Johnson a ye frɛ ne Johnson no watimi adwonso bi eno ne ade ba ko a ye kanfo de ama ye nuanom mema se ye mmɔ ye ho ban na afei no yemfa 3p garlic mixture ni bi na yenom 3p garlic mixture enkoane adura yem fancy jaso enti no yayi garlic na esi nkyɛn no na ya san de lime nso asa aka ho na yem fancy jaso no enti no ye fa abɛfo kwan so ene twe lime ne mu nsuo ene garlic no na afi ye de fra ede ye aduro no na wonum bi anopa awia ene anwumre a sɛ waposo na ye wo ya sɛ wotena ase cha na wo nase aye otitiriti ye maame no mu amu wodwom we de mekanfo ede amamu 3p garlic mixture no eye dura e wo sɛ wode wo ho eto so obi a wo ye adwuma e wo gya ho mesrew garlic na mu no ye frɛ bibi Allison enuane no bi a ewo mu ɛbɔ ho ban ɛma mogya ne timi di afuru ɛne sane yie enti no daa ne daa no wotimi ho sɛ immune system no wa boost ne dada ɛna wɔyɛ adwuma na sɛ wo san konom 3p garlic mixture yi bi ka ho kraa dia ɛne na adutwam asɛm no ayɛ asɛm wotimi bɔ ho ban da no ni nyinaa ɛne bosomi ni nyinaa ne afe ni nyinaa yare ɛne woto nkwata apai ma me nsan fa ye number no ento dwa biom na me nkyerɛ baabi a wobenya 3p garlic mixture yi bi ato frɛ 0248 92 8824 0248928824 esan se 3p garlic mixture eye edu papa na obia num bia emana pomodin mapente no ya to apete Ghana ha afana nyina baabi abebo ere bia no obenya 3p garlic mixture ibi ato okon kran afo ani kire case walk Kofi Sam any Angel Herbal omunyina ewo Okanshi Drug Lane hwa Ekus Pharmacy ewa Shaiman Little George ewa Tema Community 5
health alert clinic ɛwɔ madina yɛne post office no ɛne di nhwɛ animu yaba kumasi ha yi deɛ yɛmfa yɛne nkyɛ Colinac herbal Danny herbal Chris K herbal ɛhɔ wobɛnya bi ato ɛna afei herbal shop bi ɛbɛn wo bia wobɛnya bi yɛde yɛne kyerɛ ho a Albert Sam herbal ɛwɔ hɔ takrade nso yɛbɛnya bi ɛwɔ AA Mensa Kofaridua Gapson Pharmacy wa Mumuni Away Enterprise ɛne Cathedral no ɛne di nhwɛ animu yɛ number ne biem ɛyɛ 0248 92 8824 0248 92 8824 deɛ mesra ne sɛ Piwak Natural Health yɛn deɛ yɛ kan ne sɛ wapɔmuden ɛho hia yɛn enti yɛbaa yɛ wapɔmuden ɛho asɛm ɛne yɛbaa bɛka ɛna afei nso no yɛnim ɛyɛ yarewa ahodoɔ ɛne ne farebae enti sɛ yɛkamfo aduro ɛde ama wo a yɛnim asɛm a yɛka 0248 92 8824 0248 928824. That's Papa Minia Bema. Yeah, I say Maa Akos, good afternoon. I'm Michael from Commander Abransa. I like your show so much. Please do everything in your power to take what belong to the Saudi Arabia ladies for her, because the UK guy is a bad guy and a big liar. Okay, and also the no. Papa. Well, say hi, Maa Akos. You're doing a great job. God bless you. Yesterday was my husband's birthday. Please wish him happy birthday for me. He's called Mr. Kuntu Blankson. We are in Agona Swedra in the central region. My name is Madame Mercy. Okay, Mercy Maka Ede Amao Papa. I Akoma 87.9 F Makwamu Nsem Jumedie no enwa ena waso egusu amutie no nana rese ne wo bi pepse otu kwan na ompese abagini sikadie wo de ho kadan abedwa yasomu a onko ja light traveling to mama me se honom de opese okọ Canada US hefa na say na me ni Ishmael kasa Ishmael so opese oju Canada na me kire no so onko no mo nya ne papers ne bi bia passport nza mama obi on mo say opese otu kwan eso make us a passport ko ni bi passport ko ni bi mpo no abenya passport ko ho a omo be ye ni nyina ama na omo de wo etu kwan okay na omo de wo etu kwan ampanti ye wo kuma say accessory attention enkran is Legon ye wo Fragile Travel and Tour na o say every 26 March edikosi 1st April obi a opese wo ko 1 week tour ewo Israel no more special package nei de wo USA visa ne Canada visa ni na no opese okosia de ho ne de be ma ho fre 0249 198 615 0249 198 615 and make am for Richmond Rural Center ya de kwafo nko ne kwafo seminar ba enku wei ne sa seminar nwaso edi onua se enei wanwizi bi na afi wo so ani wa dance ya ebampa say ekwafo seminar ne de se wodi dware a da krokra na de be dware hu nsa ne wo wedi nani afi etimi yi fibroid free ho kra bema waye mere ewo mpemu sansa wo dware ya na honam ye ohene nyina ne so ekwafo seminar fedware owia ne ointment no enku no waposo be wukotodwe be bia ho eye we ya no sasabro no bomodia na efa massage ofetwitwi ho na ebowuramu sana ubonse na ya no nyina efri ho enu ti bomodia ma usan kwafo semna enu ya kwafo nku ni bi e was some to Enqueball Center some Enqueball Center blessed eba wonu nyina okeo jeff eba wo makase Paulina Esapon fiku eba wokonongo na fra Richmond Enqueball Center ubenya bi so ato ewo Akoma FM ha and afi Angel Department Angel FM 0249 18 68 45 0249 18 68 45 na ema wonsa enka enkunu semane bi na ye bi honhom doctor no eduabo wayade na so wako aspiti ya ma enura kwa hene ba ye nyina da nso yade no enko opese okosho yade na chiri okoda ne ye bi obeboa ewu no obi edimojafra ene odo no akatie siso eno nti montemo ate ama enhante wakoda ne ye bi ho wobi abọ ho bosia opese obetua na ne ye bi ebeboa kuma se aguna saman faka wafijase anase edum na eko usimesi wo ye bi junction
Fred 0243 13 45 35 0243 13 45 35 and now your audio for WhatsApp no it was 0557 66 75 10 grow fine with ama grow fine de dia me kan so baby o hon mo so obu ne nsa embe yi obi o hon ma sesa na wedie ni ma akasa ne nema esisi so mama eye nema bebre awo kra wo pa wo a onum grow fine be ma wa wo e be ma body no so aye fine no we grow fine ampa enu ti ma wonsanka grow fine sisi a yaje awards atoto so ani nyina je say edro no edimu edro ne kwankan eye pabene wo benya bi wo mistie ba kwal na ka ba Ashton Rooms but e bo ase Freddie Mens Apidine Pure Leaf chemical ne ba show BMO grow fine enye na Fred Doctor e was 0244 59 65 0244 59 65 32 grow fine with jadro no ma unsa enkebi na nsiesie wo ba fichi kromo na mom no Carisic Ventures ene ye Dr. Moa enu papa ya cha say abadwaso edrei yabon dawura che na esense eye papa no obi akoto no no mu na edimu na eye adwuma yese yenti ene Zahara Mesha enrei edino agebebia Zahara Mesha ne G capsules no wodi Mesha ne be yensuo na wodi anum G capsules no hwe Mesha no cap na ebutu so no yensa na yi G capsules no emienu na fa no ekoto ni pedua no na gibu yam se ya wotu se ya DS wonem ye kan se gonorrhea syphilis ne odepua na ennem nsan ya de adidu mu ache na eje wo ba yo ana wo be ma yo free wonsam no eni gina obehunu se Zahara Mesha ne G capsules no eyi sa haw ni nyina de free wo one time quick amache se won so ohun atopa enu ntimansanka bi na Zahara man capsules ne de be ma wo ba da bridge no odo branda e be ma mu aye mra brego fan club no ojo bi no onum Zahara man capsules e ma be ma mu ye din you sisi mu nyina e ma wo bo adwuma naturally wo abra wo nko fa edrobia no oba nko da Zahara man capsules be ye adwuma no India ba Mesha de malaria fever typhoid diabetes balance of blood pressure ne perfectly na ama we de ye fe e be santu ama wetimi adidi na wo body no wahyehyɛ ne kama India ba Mesha no wo kan shi drugland pharmacy ne ba chemical shop biamo Dr. Ambu Anura anu enam chen yiwan wo benya bi awo Fred Doctor no ankasa was 0246 34 83 0246 34 83 na Emma Wasanka Dr. Amwa Enroni bi Akoma 87.9 FM yanko na fei mene ajubi kete the Black Beauty enkodi enkomo na ene yede ni eche yene yankasa ya Dr. Papa Dr. Grace Bodu Akache Grace Gifted Bank Clinic oba pamwa ye nua me nua ba na boko de ya me adome ho de tse tro konkron ene na jai ene na ho de pa ene easy mo fe papa mi jeje o oh life wutu life ne so ono kwado kwahwase ono ankasa na ekowo nani na ba ha no kamiana ka me stretch na asem no ma o de ka bo Maa Akos udabi o what motor so wadi motor ne kopem na msinya di obehunu ni obi abere ya pese a chance ade e fe wo Ghana sa na tie ya pese aso e kire no so say natural nti your body no natural na enti wo bomu nya bi sa dabi obewu na ko so o mani ya na ko di wori fashion de ka kire se na so obey adai na ni beku no de nyamiase wo hwa ye fetu ba Maa Akos unse Grace Gifted Bank Clinic Laboratory Services de ye ba se ya na ya adesua ene nkyerɛkyerɛ ai na wɔtwe mu Akoma FM 87.9 na wɔtwe pa de asɛm na mo kana enu no na mo kyesa na mo si ya mra ho na mo de ma yes Dr. Grace ye ya che bebrebe no mo de kwa ahwe ho yes oje meti wo sheda tuka wo se me kwa akɔhwɛ nso aba na oduru ho no mo hwɛ sɛ de edipa na egu ho no wo se krofo we de maje mo di ampa na oye o se wakwa o se me pese me nya doctor na ne di nkomo wo se oye se obi wo ho no na o se da bi pese me ka asɛm ketewa bi ɛna o so omra na oduru consulting room ho no na nipa wo ho no
wɔsi wɔ educating na sɛ di time say 87.9 we menye twemu free wo two wɔsi sɛ deɛ mo ka no ɛyɛ no krɛ afei deɛ ɔhɔ no ano wɔsi grace gift for yɛ de mo ane yɛ de asɛ na sɛ nyame ɛna de adom na kyɛ Dr. Grace Bodu ɛnu nti sɛ yɛ kase ebetimi o ha no fabra ne yɛn nso wa yɛnim deɛ yɛ ka na wɔtwetwam no golden award yagye ɛnu deɛ ɔfada da bɛbɛ na bɛka hɔ asɛ na wɔde yɛ ho tete ho wɔde yɛ tete ho kɛkɛ golden award no yawa da yagye ɔfa se yɛne ka nyinaa no ɔhwɛ ɔse mo hwɛ kra yagye deɛ aka bi anka dɛ enti ɛduro bi anka dɛ ɛyɛ ɔde abɛgye saa na teɛ Dr. Grace Bodu wɔse na wɔtwe mu yɛmma nkurɔfoɔ hu sɛ yes na wonim ansa na mɛkasa no na wɔtwe yɛkyɛ nnuro ne saa nti obi a ɔwɔ ɔsa pa severe ɔsa wayayaya aseɛ ntu no wode fabra Grace Gift Herbal Clinical Laboratory Service aso yɛ na mmom mede wei ma bonus yɛwɔ fie na woyɛ wɔ fie na ankɔ a na wasan aba na wode aba ne yɛ screening wahwɛ bia na problem foforɔ bi wɔ hɔ na mmom Dr. Grace Bodu si amfa nto obi biara nim sɛ 87.9 mi nya ba ɔyɛ ana nipa dodoɔ na nim sɛ wokyene wo yam a ɛna ma wonya ɔsa no ɔsa na ɛwo kyene wo yam a ɛma wonya na ɛso so ɛnya kɔm kyene no anaasɛ wo yam a bɛkyene bebrebe deɛ ma ɔsa no nyɛ akɔm kyene no bebrebe o na mmom ɔmo a anadwodidie late eating foɔ no ɔmo yɛ more than ɔmo didie no ɔmo kyerɛ ɔmo yɛ mo kɔm no ɔmo didie anadwo no ɔmo yɛ more than ɔmo didi ntɛm saa enti Dr. Grace Bodu si wɔ pa mo kyɛw yɛmfa yɛn nsa nto yɛn nsa yɛmpa mo kyɛw sɛ anadwo adidie no after 5 enipadua no entimi aduane no ntimi digest saa wodidi after 5 a wodi heavy food as light food is different enti sɛ wobɛnya after 5 no kora pe fruits na wadi ɛno ɛyɛ more kyɛ sɛ dan sɛ nipadua no anadwo fufuo banku obi anadwo 11 no obi wɔ sɛ me didie mu oduro ɛtɔ me yam atim enti yɛsrɛ mo sɛ aduane no digest a na acidic content na dɔso wɔ yɛfunu no ɛmmoa ma digestion ntimi take place ɛno na ma ulcer no dɔso no mesrɛ wo a wowɔ odihye bi severe ulcer paa wayayayɛ nkɔ no nunum yɛakyerɛ da scent leaf baby scent leaf yɛ anonom anɔpa wie anwummerɛ ayɛ na wode bi nso asɛ ne akakaduro no wasa afei nso so deɛ yɛ severe one paa na abɛnom nunum na nkɔ no wo deɛ pɛ carrot wonya carrot a na wapɛ atadwe yɛn atadwe yɛ a yɛwi yɛ mɛma no wi mbɔ mo yɛ no na wa blend afra na wa no anɔpa wi anwummerɛ ebetu ulcer na se yɛnkuro na ɛtetew no ebetu ase wo yɛ bɛma nso a wɔn so yɛ bi na bɛma deɛ wo yɛ no ayɛ very very careful sɛ wo do ho kɔbɔ ɔba no do ho kana the possibility sɛ ɔbɛnyɛ no ayɛ high esan sɛ atadwe na ankasa ebustu immune system ɛma o sperms no so epagya no enti madaro ma ɔmo hyɛ no nsomae ɛna afei nso obi wɔ hɔ nom a wo wɔ hɔ a night sɛ what didi aduane na asɛ wohu ne sɛ okesu a ne gyina wo bo wohu ne sɛ aduane na wadi na gyina ho wohu na mu nye wo yie wohu ntene wo papa wohu ne sɛ asɛ yare bi bobɔba ɛno so pekube nsuo ya kube nsuo na wapɛnkyene boba de no na wo de atum ɛhono a wo yɛ na enane guma na wanom wonom a bibia 87.9 kumase sɛ ya ma wo miensa eti Dr. Grace Bodu o se adoma hyɛ de fie wo de ya na de asɛm na susu ni nyina akyi no wo de fabra ɛna no yɛ papa bi oba o se me da me se mo ma me mema duro na me yiri gyae me yɛse yɛ be screen ɛhɔ nyɛ sɛ oduru hɔ a ɛhɔ nyɛ trial lock o ɛna nyɛ sɛ oba yɛse o me yenye we nhwɛ dabi yɛ tackle ɔhaw no kɔfare bai no ɛno ne yɛdi kan pem no eti wo beduru hɔ nom na yɛ screen yɛ bibia from A to Z yɛ screen wɔ wie no no asan so akɔ physio afidie no bɛtwetwe ma me do se na kama wie 87.9 me ka bibia me sisi na na me ya ne kɔ afei de Dr. Grace Bodu wɔ se ma me yɛ nya nwie yo afei na me bɛhwɛ no mama wɔ duro se ma me da bi me ho yɛ wɔ se da bi wonya nuru ba bia what you say
bibia oho na obeduru anya afa ne mo akola abo abonti everything is there enti e be screening na ye screening ya papa no ye hu se no diabetes esi kire kakra e woni mo jam ye hu se pressure kakra enso so ka ho eni ye hu se no na ama sebe ne be ma no ejojo no onu abrofuduro no onu abrofuduro na automatically na ejegu form afa ye kojo to sebe was mini aba oh mi tua ma mezako a what ka na afi bia mi change ma mi enso fie na ni se oba no me ka ba ko no aka me ensa o free ahomache agesa anajo 12 o'clock ahomache 12 na afa no oba ne ba mini aba obi ji me yire enti momo ame no okwaye no o se wonya abotre me yen screen wo pentem yenye ne tentem ma no na Dr. Grace body si be me na ye de ha no ba ye tu ye bo ase be enfum so ne o ha bi atochima woni padua ne ye hwesiesie ma na bra ye be start say ye siesie no eno ankasa de ne ho be ban 87.9 o skani monye wa tam ne sika doctor se fako se oba ko ba bi no mo be bubu agusu ama na de bi de ha nya ne sa okwa na ntimu after 3 months later ye bu na agi ne sika fa no aba e no obeta ma oh me baby am koy no o ma je me pa so still afa kura na agi egwa ikodo to akwasaba nkobesie afa de nyame encha de wo si nti afa de obepene se ye be screening wa ye bibia anso se amonye mame ye screening na ye hwe ye kanfo so na ho kire ne ye kire nse aduane we di me we ye say ye cheche 87.9 ne ma na duro okoduru fia o started so onum na duro chen ya na o started so ofre oh se de wo se anadwo na sebe ne be ma ni gina so ama de chen enti de ye kan say Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services aso ye tu ya bo ase eye hwehwemu e screen hu o how no kofare bai no ye tackle enu wia woni o how bia na nya so bai na ne asese do na akono ne hwe ya bi entesa ho ye hu o how no ne tu ase enti de ye kan say diabetes asthma fibroid cry de be ma adura wo be no ma be na ni na say de be chere fidie so a yes genetic mi na ne fibroid wait me say ni nyina phytochemicals ni nutrients ni vitamins wom no more powerful enu nti nu brane haba mana ye chere wa fidie so no de ne de chen say ne de akeka bom ne de etu o ha na say o ha na kwa emabio na ho ato enti Dr. Grace Bodo say nyame adom Ghana ha nyina bibidurofo nyina hu say wono o deserve say man golden award wakoje abasobode na ba de o msa kan ekra ne say wotimi oponi nyina chi no ye chenro ye kire enuro no free wa fidie so bibiduro ne ye kire no brane habama no amani pa do na ne o mutimi bo mo ban esi wo mo ha anokwan ama ese no ma bebre so te enti nipa say eden na wose ye bona so na de wo ye no timi ye ma ne koso enti me so me do fa wo ha no bra na obedru Grace Gifter Kumasi ayahwe o swim school junction barakese kwan so wo bedru wa ye be swim yare no na ho ato enkra pumpuni mantem monso ye wo new Achimota Petroleum Bungalow ye ne Family Life International School ne di nhwe ni mu me pa cho frɛ na wo ne ntwetwe nkomode ye kire usu bia no ye numbers na Dr. Grace Bodu de nam didi kan 0543 0543 Akoma 87.9 0543 32 00 and 0242 72 52 74 0242 72 52 74 and 0244 126 123 0244 126 123 the chat wire 0246 518 003 yeah to safre obi bia Akoma FM 87.9 Kumasi champa Akoma 87.9 Akoma 7 no asugu so awoshe no ewo Onia TV Robin 1 TV no Sacrum TV Facebook Live YouTube Live and afa TikTok on so live ye hwe ho abasisia
Wow. Ye nimpe di nti starting ukuru ne din edi abra na mo boy ye pa edi be na mo kodi ye ma me emumbu nguso ye pe details yo ne e kwati koko hweso koko hweso na chi na aja bade e ho na me kunu okọ bade nti o hwe bade na ayi do fan bade no o hwe de wo ye na no papa ukura mo wasa ba konta wasa si bi wo ho sere wo si ya adwuma dem de ma wa wo betima aye den aye wo si papa eni o de ma me de a me kura me hwe bi eni sa de o de ma me amepe ampa papa no so ba fi wo ma me no se o e de nyame ansa nyankopon ayi adum se enya kokọ asase a yesu ebenya bia ye eja wo fred akonte ma ne baaye me etena ase kan ho asem me kura ya wo de aminan o party mbi ndi adansefo obi atitimbi na eja ya keka ye na eja eguso a eye kokọ ya na eye kokọ na eja enya prot kakra se ebesi pie baako fa fie na ne etim so no fie wura no wuye ne o mma ye nso ja wom nti na mesum ye kokọ nti na so ja wo report so na me ye kokọ no he hwe moaye ti ya sa se nya ba chi kakra ye se ta de a e be bo chensen kakra wo ye prot no so na ye den na ekodidi kura na some people just close their eyes and do something as if they don't know what they are doing. But they really know. I'm Doreen from Domi Pillar 2. I'm afraid, I'm afraid of God. If not that, like I will have insults. She is very selfish, Okay, Mate, Makenkai, Ediama, Nanare, Rocket Clinic Limited, and the Pakum Capsule Saba. Ne de on say ya so obo ne pa na de ama okum nti ono no ma na afi hu no asisi so be ma Akoma FM 87.9 na afi wo ya bo ba wo de bo ne pa na afi oda ho no aye kum ampa enu nti pakum Janika 442 Janika 442 so ma esese ma sebi ahimfie honom ma hote na ma hoye kama na eba honom a ompe ateche bia wo honom mo se na de na ne chacha obewura ho na afi obepie na hu se efi ompe ne sant unyum Janika 442 na esiese ho na ate ona na ani agebre bi obeba obia na ven capsules so eno de obi owo dwunso twa mu ya wo no dwunso antentem ne titiwa na dwena ya se ya ne ya be ma support to prostrate no wo de ven capsules metfagin bo ma moja ye fusani ye woni padua no emu to asiju wi fa na mro mu kosi form wo da na dwa wuntumi enna arthritis mamu ye adwumade agudi form ane mema no modiem metfagin akokra ne abrewa no mo oko jogging roke ewokumasi alababu abu station wani siko house and a shani mo freyen e was 0248 88 50 Every Josie fashion dozy and ama matadi every me a program no Josie fashion ewokumasi bomb so wani meet me the sports no and a edi and shani mo one day one tuma will be a wopam what they quite year what they call wedding outdoor and dinner and apocrase a dream we no ma Josie fashion and pempam nina and fa Emma will come now we say ampa your fashion designers na Josie at the move friend no I was 0243 433 465 0243 433 and she's mama she's there on say the bia can make up said they will be aba no kan fu wo ho efe dada na de kakra bi ka ho a na afi ahon fe na di na wig a ho do bia wo she bia no she's at aroma and odini nyina ema it is a wo per wig papa and I say wo koya ifro bi na name bi wo kwa sorry bi na pe make up papa wo ko she's there obeya ma na wig no so waye na kama obeya na kama ede amount she's there wo Kumasi Sports Stadium on Unity Oil and edi enhwe mo freyen e wo 0249 155 776 776 afa ye be kwa homa ne so na ye ne etiefo akwakodi enkomo e de afa ye nua bayi asam no ehom 0322498035 0322498036 0322498037 within baby afefree. Hello, within baby afefree. Has been put on hold. Please wait. Hello, within baby afefree.
mankafra ensuo no topa frama ne fa pa anti lines no ebe ha ya adwen kakra within ba bia frefre Tacho your family Doreen. Okay, dan yen kwen me pacho entie wo ho radio dum TV sat ne ma me kasa ne yen ko Tacho your family Doreen. me pacho kasa Tacho your family Doreen. Oh. And from any shape behind 03224 98035 within baby afrefre. Mini aba ko ti aba baby. Wafa kwata papa. Mini aba masomo asantuma pon ko fi ase no tan coach. Mini aba ma me man wo bedwafo mo ni adwuma na me mama ha. Dumadi amudi so ya ni papa na me fa kunya so na me chana na brago ato no so ase ni ba kani. Wani Mr. Pio mu nyina ko fi ase ni ko fi ase mo ma dibra. Mini aba mo tie mo mo hwa wo dendende. Mini aba me hu ni se wa ya funso bi wo baby. Wo wu fi a wo ni wo ko abresi. Na wo sister fi to fi mo na bra. Na wo so wo sori hwa na wo fi na ko pe baby atna. Na wo fi na ni se wa na ba be tenfio. Wo wo ba ye nya ne wa de wo na ba be di fi na atna ho. Iti esi mi man bia wo musu fo makoma. En take decision bia emwa wo mo. Ka wo ti fi ni ni se ke bia wo kura no. Ba be yire wo se sori fi wo no. One and okay. En wo to fi ni etre. Eni aba ne nya ne wa do be di fi na kanta so no. E da ne nya ne dia. Bema no yo ba no wadi eti wo no baba no eti ni nyomo dia e kwa ba mre mu kura na ne yiri pani no awo mu che fanti asira no woni wo pani wo mra fom no mu ba bi om di asani beto se mi ni aba beto onim die keni eti bia no aso bia beba me da mi ni aba papa bi me enso fakwata within ba bia frefre ma me pa so fe no godin bo na me ka frefre bo buja okay yanko ma me de nyame asese ne de ma temo nka na mi ta ho ni wo ma ena wi ase no ho ena wi ase no na wade no ho eya asumdue nti so yo ba ade wo to ho ase wa wade ase a di wo te ne ho ase no oba da ji wa wade ana amamle mu so nya ko se wo betima se be ma se mo wale bi nu oba wale ba wo de wo pa tena ho putimi se be ma se chenchena wo nko an wo wale wo amamle kire sa se ne ho suo ese wo no pa ese wo pa etu oba no pa bla na ye hu de be na baba be je wawa de na me ntra be ntoto mpapa so ebu hu no wa mu hu de obi be je wawa de e da wase me so me da say within baby kafra 0322 498035 0322498036 within baby afrefre Rabi duma na po Rabi yankwe ye nia oyere ketua no ye kom kura so ni se ye tra da mu mani ye ya nti wa ko chata so ne half aton nti se asa so ne half no ono wa chata no enka se ya di edani mo ma wo mo ani asa so ni sikali bi no wa da asa so ni sika ma ono na ba ketua no nti ma so mu de mbedi ama wo that so ya na se odin kafra 0322498035 within baby afrefre Maa Akos. Yes. People try to Doreen yanko. People try to sometimes I am calling so mama ye brepa. I am calling mama to mo boas. Mama chef and your bay on my pani wa room na yeso. Inya fa hu mu da nyame sure. Nyame sure Doreen so within baby afrefre. Hello. But your family, mammy, and a free economy with my mammy. I am called. Maybe so. I don't have 7 time. Bam, and no ban or more moody temun or more no mamma problem when you naba. This is Tiny Kun, Sikadi, this is an home or a month of quarrying in Aba. It's more when I'm on G and also Emma or Nabi and so forth. Me that's papa e won so adwen hyewe o de aba ne ho me de Maa Akos program no Akoma mu Nsem e wo Akoma 87.9 FM ami within ai dia sia na sia no said the agency to no anu de price and phone lines no na rough but within Maa Akos Akoma mu Nsem jumadi sabre abusia pani samia champion course no gusu ebo omuntu mi ma so mo peso mo mama hwe within baby afrefre
monkafra nyame ya atomo a brada da 6 months you say ye beko Akoma chibi meboa Akoma FM team no yeso ye beko park wobi na ye ombe match ya stadium na ya ne bekura ye flag no ho fa prempe wona bekura ye flag no ho na wadi animu na just say eti yaso ebe match bi pa enye easy kura we 6 match ya magana fo nyina woda pa na ye de nyina ebese sabre abusa pa ni Samia champion ono ene beto. Wow, I like it. Smooth. Hey, Evia, be Bruno. Darling, what about? Bema Bena Nenesha washroom hono. Yeah, wo yeah. Wow, it's smooth. I'm disappointed in you. Mechi tiwa. Toilet so nanka me de bema beba beshe. Enye Faith's toilet roller. Wan kasa wo koto baye. Ena me di siesie me ho a. Eye kamanti make am for. Oh, babe, I'm sorry. Me ho ne color as a brown bee. Enti na me kra me nim sa efi. Enso me yusu ye no. Eye kama papa. Waso me ka sa efi.